sa wo mo besre wabra asam ne si ye no krofo bebre no atete ne wo mom tete ben ho no ekọ bia ya rehosam ne si ye ya nkrofo kọ hye ye no na de ba social media so no ene helicopter no na basa na we afa de kofie ne nan na we afa de kofie we na we afa de kofie omse ni nyina moa nhwemu na ekoso na ade asi na we fa ne ha na samu mo ama nhwemu enkoso ne senti no Asante Regional Coordinating Council e de woni we yaba titru ane womu a womo fefa bi ye yom de kofie se wonia wotie sansem we ya Coordinating Council no e kanu na wamfa sania ma akofa ye se o fa na taban so fa ni engine so fa ni cable fa helicopter no wonia ma fa ye ni nyina dabra na Asante Regional Coordinating Council e de ato dwa se ba bia rahosam ne si ye no unit committee chairman for ho assemblyman for ho abani musifo ho eni nkofo bebre no anu ombobo amahwehwemu no akoso enti wa bia se wo fa waya o fa cable o fa metal ye wo fa ye bia da bomade se wo de baba bedan sampan fo amabobo mu din nyina sansa wan fa ma no ma aduadua behu se wo fa bibi we wa ha ko fa bibi we wa ha ena aye bo adwene se wo mfa made a na se waso na edene enti no de ompasom de ye bia mramuo ombetumi dia ye wo mo dia to dwa se wa bia wo be ye wa adwene se wo be firi wo pamuo na wodi aba ne de ene na we no wa na ade aba enti no wo be bu abaso pa na mo be ma adwene se mo kofa we wa ha mo mfa ma wa bra hwehwemu efa sa accident nwo ekoso no de emra na che wodi a waso ebe hye sansa gombehwe ma mo fefa cable helicopter ne mo fo ma fa na basa ma fa ne se ni nyina no wa mfa ma no mo che wodi a ene na wa wasam emra no atumi adi wo sa ensem no emu na putupru dia ma beka yensa ne se helicopter baako ene we ene ya emergency landing ne number na ebo ho no 9G-AFW na ye kire se wono so ne nam wiemu a ene ewiemu nye omu yansa nkokọ apoye mantamu enkwada bi school park yesi ho enu aba begina so na sade ne helicopter nam wiema na we yesi ntino enkrofo bebre no na helicopter bi bo ene ayam hyehye adwuma na wo begina na nkrofo bi sansa ha na wo ba na wayira wakwan enu om de to dwasa enya so wo mu nimba bi om na mo nemom wo mu tu ya wo mu nam kokko egwem patam wo mu ko bebi om nam no enu om sase de wiema ye no wo ma anya emergency landing ama mesi ahweye na arahosam yati ya san kwa kwate de atwaso mienu Eastern region ho enu nti na emergency wo mu esi brao na asemesi ye no odansini ya na nidi akira wo hu bie odinsem wei atwe yenim around meaning bibin ko ni so no point of the fast school talk no person for emergency landing ban kalani team students ni do quickly next we move and the big about to mention about around here na then quickly na the fish school abibisa pilot again to me ba you talent to teaching me ba abibisa pilot what's the problem one of it's nothing serious because of the weather abibisa to feel you know so but weather that's why I'm finding that one say yeah me buy and come here too but for pilot so fight and no should be but see and masanya information there were 2 white men on board by some more map of information mom di kan na feel ben han so 2 white men mutuna dance no so meaning totally around 4 on board not just say na movie no anya do a casualty bia there be anya casualty bia or say because of weather intima emergency landing say muda for na nya signal so na let one happen omo ye mana me mamrofo no omo ye mema na uhu na ehu bia ni omu ana wo ahu meme de omo di kan roja e didn't see a pen omo di kan also because of media nuisance, so they don't want to be captured. I don't know the reason why they let this. So maybe Oma not India no more hand. They will be the best person to tell us. Helicopter no fufuro ene ya
number wo ho 9G-AFW ene ofrinkan wo besna abakuma simpatem ha gogura so mu yanse akopie nkokọ yebisa parrot a wose ewiemu nye nko wanye emergency land na nko pepa kibi so anyina kenadwo asan yasem foforo enti nene emergency wono akwa na ahwe video no se de parrot na ye mobbo ewiemu nte ya papa entu kwai ne ra ho ne ra ho pa gos ebetumi ato no ne ra ho hwe video na parrot ne ra Asem benkure ay asamo si ade yento aso adwoa ye ko abura so eno wo ahafano south east mansini no emu na bura so yi kumase bechem kwantempon so ana ewo akoya rehosem ewo honom a adehye nso etwa adwo ema SDA asafo no enkwanhye bi asansi wo honom nam so amasafo yi mu adehye mienu ena wonom ahwere won kwan wo sa kwan ne so eno nso akoya rehosem pa na koba ni say otek news ene adehye a wo mde wo mani ehunu de ekoso abonkomo na krache baako ajeibu aten Douglas ono yodansini wodi nani kroto awisi ane hwene tia santem ohunu de ekoso nyina no wo kire se ebran kwanhia no siye no baabi ade no ewo no emenkro mu saa enti omutu mrika kroso omokoboa na omukono mu hwe se ne kwanhia no anisi enyansi fa no na achese omunko antimi enti no behia moa ebra wo yi adehye idu mbegu abonten sebeye na ka bi kura begina na de wo ma wo mu ho akan akopie mu ayaresabia no ka se efiri bechemu bakumase wo mudu wa hwim wo ma wo firi kumase ko bechem hwim saa obi amfiri wo mo krachi bia wo no etwi pragya wo ne duru ho no ma wo hunu wo mobo egina aye wo fa adehye yi ede wo no egu kan mu okopie mu ayaresabia beto adi se aduanu mienu a wo mu nyina ewo SDS afunu mu ba kokora de ye elder wo mato na nanom won sedo no ekoya re ho sempa anti ajebu atin Douglas wo no take news komobo ebini the course in line say enra no around 11:45 thereabout ana nya said bibi asho ka bi asho wo ebra so ye afone south east Ejama district we are do ebra so kuna mu no ni say ka bi asho no ntima ye ro hye ko ho ekoye no na eye kaya obi ye friend Obama yi na free kumase ba besina ku bikin enchemu nyan se o me SD4 a o makọ conference kumase a o ba besina ko mtu bikin tumdu onum na driver no according to boy ba ko se back tie no e pae driver ni etia break ne chi o mdom ko she amle binji o ma no mte front no ba ko epi yi ni si ni window ni e ko so be bo fom nti edu onum kra de won do butu onum amuja eto sensen nti other two no so ka ho ne de no so apira ba ko na ebu a o manu nyina moja ye moja ne to sensen ka papa pani ba ko na mbasa branch ba ko nti cars ni so highway cars ni twam no bia mbeso be gina na wode o matum nti o mo a da o me ya doma o mo he dem prana da yehu idea o mo de o mo digini di kai ko Ejama Human Catholic Hospital impodu onu na o mo da wusu no na me se abu ya bi na o de o ba na china o mo ye madom na me de o mi ni egu mi na me tie chiri na me de o mo ko Ejama Human Catholic ke ko ye yi o mo na me won ta di nya kra se yi o mo a edom kokogu kudu onu no enye anche diana omje ibe katakata omse so mafi any form pride make maga so more than 50 nem crowd na kana according to na kan ye be 7 no mo dos ne be 7 no se sa kana be nya accident ne last car 2 ye and you so last 2 and be sound nya ho no so nya accident wey eya jei buadi Douglas odansini a wo hunu kwanhye esi ye no ada namso ema SD asafo ahwe adehye mienu emu nkomoba ahodo na one ye boye ye kwon mo sidongo obepie mu ewo asante mantem hadia
ane na mo sizongo de ho nye na kura enura kwasie ne beto dwa se enwumre be nonum empemu ena adehye bi a wo ho ehu se edan bi a wo ho mu anse bibi aye dede kese pa ti se de gas bi ablastie no na wabra sa dede no edikan ba ye no ena wo hu se eja ahyase edere efri sa bia ye ho ene nipa mro wabra fire fo bedu ho de na se dan no ba mi ensa de ni nyina da ahye ama owura ba ko de we prapa matafuji ho kra na ye de no akwa kan ho bi mi asoma ya mane boni kwa mi agye ni boate ene ma mi akosi agemfu asande se won monkɔ ho na ne esie no won monkɔ sasa na tie de tie ye no pepepe ana se gya no kratumi tretre kɔ ba bi kɔ sese nkrofo niama na adehye bi a wo hu bie ene wonom ebonkomo sei mede mi gina menim wona mete se bibi ablast na mina minim adekro timi mi wura inside no na me se mi mpie na menhwa ade a eye timi peja me mo se ja aso mede be 5:30 mo na mo sa de na chase ene ja e bobo modia na edundum ja no ne po fie ya na dundum no kra e duru wi akwa 5 service for friday eba o dane de dan be tare o nyoma de dos minti mi ka se anase se eni ska nyina hye o mi minti mi nkyere se mo yi bi afiri mu de am se sendo se kan mi na mete ni mo na mo te se wi agigum ablase nte sa na mi fie ba mpie na boy no na wa akwa ketwa woni no to akola no e pia bonten ansa na wonu fie o mpie na no ho ahyehye na no one side ahye no mo tam ekotafuji ansa na chiri area boys no ba sa mo boys a me dumu ja no chiri kwa na ekwe ba fa service for number e dunu ansa na mo ba nti ha boys de na se o ma ya de ama ya pa anura no mo to nyasa ka fie ni na be hye ne ba no na akora no dem nte to esa no to akora no e pia bonten mo to akora no e pia bonten ansa na wonu pie do ahye no okay do ahye no ati so be say 45 mo wa ware awon nkora no mo nkora tere ba ne tin ba kuno na wonu chen wonu be 5 years for 5 on to no sat no na akora nkwa no dem to gas any fridge and the gas no fridge ni ne susu fridge no e be fridge no na say gas no fridge no motor no ne susu ene ne susu mena mkodundum light no me switch no mena mkodundum no to no me yes no mena mkodundum be switch ni na ene boy bi gina electrician bi mena boy edundum light ni na abusia de hye bi ya wo hu awrahosam anu ada esiye ewo mo shizongo no na wote se wodi emu amane nyina da ede ato yamane bofo animu ewie ye gina we so na nsema hodo ni nyina ye de asi ewo hasamfo ofajon nantwi bosia ko labo na be de akina na kwadwo apia onyina yomafam die ewo kase no emu kwame ageni boate professor kokoto enobia afia aboajewa sanso na papilo onukro ya boy ma facebook ne so ba bia wo bi onya bi hwe sakwade samore bebo ye chidom ema nsama hodo ne kinkan de ma mo awie asomfonom no ye ye mienu din mame ajowa nyantatando menin abrewaba Kofi Chumesi. Yes, also Emma Asem Beba Dabi Jumedi. Kwame Direct in so boy. Direct or Emmanuel Direct. Apomode mapadie enoane hepa plus mixture. Apomode mapadie enoane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and the black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di some wife nyina ye tested positive. Ya num bie no say a ku malaria mo ni nyina am ye nyina negative ade ho won ma wo ye hyper plus mixture no and wodi we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia antipavi e support immune system no na plus mox no so e tu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonu mu ato ahomre no musa achekura 4 days na pavi and the plus mox mixture wanom no e tu malaria na sekura anya sa ade akohu doctor for 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drone pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, what will be mammy mano? Oh, Jajai. Abua wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No, dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books Pia. And our science.
creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine soa, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books to be anywhere. Perfect series, any B, na GS, and naka, and so I'm approver, into a batter pian koto be maneba. And that's already so cool be crab to me. I could chew akoton. How many students who? Na, and look what tape one who says, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more, at to form put to a station, and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie eno Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asekra. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist and herba shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkrato ya. Order for Mami Misa was sembio. Da bay na ope brese. Oko wisho unipadua mu. Sede unipadua na kwa na ho density. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre may come for by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen mayen hwemao ka kra ye de bampo ebra no ye de coffee tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asra no by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kodwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea nana yo, asante, Asem Beba Dabi yo, akakuna bete, onua, ori, abe, akusie, ati, quantum pon mo, sir, orni, marika, na o, akokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, yanbisa Peter, oteka Asem Beba Dabi woha, wuko tie, hefa piao. Adani mubuhura, ayeye ni na sienka. Ise nyuma ubia ni nyuma no doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edibigi. Otek, nyame ma wonyuma no, enkoso. Openia wupi adwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no mo yemu adwuma wo mo nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden no mo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwidi pata ya kyɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm a ɛdini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu tuturo nso wo mo ba mo da so busua OTEC 102.9 FM. Kansa ayi ni na asiam kam. Bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo nyi nkire na djuma ni ntumpon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne grese wo mu gu ye ni ma se nya sa no mo tie o mo ka se djuma no mo ye no
Emra wo obi ani ase ne mo ye yo kata ye no ya na omo papa nka wo mo the free sabre bro hwiri kopum bra odu obi a 102.9 FM na bibia to ye no awade wa den tumi no enso wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen. Amen. Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishraw na mentu wonkwam ene dwumadi a wudi said the wusi ya Yaw Asante mali Ghana man. Krobea nya mishraw na memma wunyini nche nyankopon mo wunyini nche nya memma wasefo nyina nyini nche. Krobea mera ho na nyame yiwu maaye se nyame yiwu maaye se bepoye hwe program ya mo ye na wie afa abrantie die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no mi bisa se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina e kura bia wai wo o papa wo ye ahomobro ni nyema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi tise kande hwan mi amenu kase mi nibio mi raho masu awie matini so awie na me no kase nti de me ka chen nyame hyirawo nyame hyirawo nyame tuwonkwam enja yeda papa ya de woye na da obakasa wabre no wa hwe asada no na wawie baba nse faso bia ma nti mesrew enkase ma breda kwasoye nyame be hyirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hyirawo ate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasa fira nyaso baba aja nyame hyirawo amen me da obodi ase ona boye asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nua no mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyerɛ o sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔbawe na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a o misa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ o sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko fihwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopon e kire no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radi ase yansia da ase me twantro antu me yere so me kutuo me ba obananim ya mi sa se 102.9 FM kutuo nanim a ore ni sa bo mi sa yem se ore medjuma ma me so ante free honum no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ay oh great mere kasa daim udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mere akochi apanya of na dem abetere me awo inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no nani anti nyama bia mere ye wo fie ho no anodi mede ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tunufu na de oye no onya ya o se me ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi den na hanya ama bla ne so yedi ama wodi den na ama bla no ama mbisa o se ha me na yesa ama wodi den na rent na o ka kire me se wo so ontenam na tam so na wa yede na wakọ 3 rooms mi hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam woka me bro na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pacha me buano pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa wo de na mama no ye ntina wo ka sa me buana pa na adwuma no honom no
Yakwa jidi yedi yakwa honom no adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa ne mane beduru ye no mekunu dwuma sai ye me na mekoso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omude ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma mitime kire no mekunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na mekunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua mekunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwa ya ho ade o ma me bodia wa bra 2.9 FM ompana wade ye ne so Asem Beba Dabi enti wa hu se emema ba o yere omo ba no ho ofa mpana a wa hu bi ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no me donyame ne me salami ye ne me maami a wada fom uti nkanya abotre na menya na me dwene nsam bebre ho nka me kunipa ewei awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore ene okwa koto gane abra be ma no enti ukoto be ma me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia si ho no ene ode ntuma sasa fom ho dwaye ne dem ho dan no se da ketua bi ene be ma na manage ne ho adwale ne ho wo dem ho e pepa ne ho e de bounce pan wo sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkra na me ko duru nkra na abonte me ko duru yana na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no ene ne bounce pant ndike enti wo ye dai ena me nya abotre gina ho no na minti ase me nim de chese me hu de me ye me ho chese control me hu ankasa ena me bisa be ma no no o start di tro se o no ofiri kropo ha o hu se be ma ne te ho ene ne bounce pant ne bibia nike o sire nku ama tres no so ne ne ma nyina da ho ena nsuo no bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so se nkan so ne petina kan gusu no ne nyina da ho na me fan to ma se na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man datam na be man so sore e gina ho na me bisa na question sa o be ka jem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de na de o ba dem ha sisi ya no o se an o ba na o ya na danfo e no be adwuma ana a se o ba be gale na me se o ba be gale ntu o be gale no abonten ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha ena dem ha ena wugina manage pan no Oteg 102.9 FM problem ina ye ma onya kwenya oba wa bonte oba me bola even akropon ya betina area ba ko ayete ofa ma me ensa me donyame oba mo fa echire we na oto hosa no oboa no ho be fu obi a o area obi am pe na asem tro na ocha me ntro obi onti nkire me mpem me girlfriend me waru biem what do you baby a open fa ko medi what this can you know me the plot sika sasika nyina wadi nyina yi amedi wala de me ko mba bia ni sasiso we onu adwane na wafa dwane onu ade achi na wasa ko hwegu we ondi dwane ade achi so ondi surplus you ready Oteg 102.9 FM say onu adwane na ade achi na wako hwe na wano foforo obe bae ni some odi ni sister say me nya oba ye wale me malam no ya ifro no say me discount e ya prema insem papa we no to one watete me ni ne busuafo nyina se me na busuafo nyina enye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ne ye wale ne wale china na asa we ya o kan busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asem na omo fa e de nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wo ne oto ho a obukwa ko no edru ewu se papa ya o kasa na nimi samenya papa no hwe me a otohu se memenye enye wo de wo be ka no na busuafo no samenya omo abe kire be se ja o yere no ye wo na wo me bro jina ma ya from Thursday me bra no ko school tanoso me ne ko campus me bra no so ka sha me chen sister be ma wanya 40 years a won wale o problem uswa enware no de bia me ka sem we me bra no hu an ohun de wo wo
Okay. And na wia yi odoman kuma nyame ayeye enka wudin. And na wia yi odoman kuma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne ade hye awia yi yema yenho aha. Yema yenho akwaba. Ema yenho ye hiehyia. Ene eye dwada. Ene ye bosome nwotwe ne da etoso dubaako. Emfimpinu ne aduonunum mu ene ye wei. Awia ya sanhia bio ne ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom. Dwumadie da biara da se ehia wa afidie so asem krope ne ye ka ye se ye disua de. Ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade no nti na awia ya ye hie nokre momma yense ye ho se ye ba bisua de. Ebrekro na mu no ye ba be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so. Na dwumadi a ye die ye live ewa ye social media handles ne so. Se wo ba Facebook ana YouTube na wo hwehwe Utek 102.9 FM. Se wo ba Facebook ana YouTube na wo hwehwe Utek 102.9 FM a dwumadi ni stream live ewo ho na de obeye nie wadama se wo join ye wo ho a eya share mesrese eya share se meka se share eya share mawunianom enya adesua ne ade kire dwumadi e bintie enya binhwe emfamfri onso timeline ebrekro na mu no ena awie o comment bi a wo no o de be ma yen wo comment section ho ye beje ye be kan no kama wa afidikasie yi so amu bibiara nso ate wonka ena awia akwa dwadai odomankoma ede nedai asa free bio na wodi free yen na ye nyina ye san tumi di ahia seyia na ye de aseda ena ema ni de kronkron no sebe se ye bobo register no na anopei eba besi sam pempensuei watumi age so present say na wudi abeka ati asefo ho a eya na de aseda ama ni de kronkron no awiei awurade nyankropon ye dawase ene mpempenso a odi abeduri ena ye wo be love radio for se wo Spain mine mu a onu mu abade mu ho onu mu abiebiem ene Spain fo a mo monitor show ni nyina nyankopon hira mo wanya mo kese na ontutumu ana mo mfansie ene wo ba United Kingdom mine su mu a abedwafo aye krado ewo UK mine mu sabre onu nso monitor show no live ene UK for GN radio for yadamase Someone mo monitor yen ene ye wo Patmac radio ye wo Abawa radio ye wo Mansaina FM ye wo Breni radio ye wo Sahara radio ena afe yenuanom a onom ewo France enso monitor show no ewo Kings radio eno nso ni TV Paris ene no de ewo ye wo Dachi Hima radio eno nso wo Denmark ene ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America nimu ena wie wonum nso abade mu abiem adwumadie ni twago mede de Krobea nana Yaw Asante awiei ogi amanie awiei apesemakan nananie ena wiei Krobea jata menim wahia na mabedwafo nyina wa ha ena ye nyina ne ye kan bom na ya ba besom awade a chiame awiei akwaba ya eja akra umpom to say nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona ode ye koi chini ni nyina chi no osan ede yen aba bidubio na wie ye hia na ye ba besom eja kwa me woko de na adumara kwa ese hia mu bio ye hia bio ye papa mu fiada enye obia na duada to no sebe emprempren ba bia obi da no se ne afiada no no te no enei wasesa na nipa no asem ni fie ye hia kredi nkra kama fiada no enedwei asem abafie na se ye da so te ase na ye ngui asem bia ni fie a ye de aseda be mani din no adofo ena wie mabedwafo ena wate wonka no ene jataba
enso ene ne squad nyina nso aye krado ewa ha ye kan bom ni aba besom ene Derrick Owusu mehu se wiai waba live ewo YouTube ne so osana na ya Krobea Asante ewie miema ye ho ha ma yenchiachia ye ho ma yensre odoma nkoma ni nsemu nhira emfa ma ye ho medasi eburu ogoro mensa ene wie mehu se won so ajoin ene osana na manso asuo nwurufuo akra yemfa sida mawurade nyankopon se wode enenso asan afem yen ene KKN ene o se thank God finally Nana Krobea ya seshia ewo live ne so yema wakwa aba na yentutu yenyina ye ho fosa ben mfensi sewia ene o se akra Krobea na awie yenso ya ba ahoma ne so ye monitor Crispo nie ene fufuofo nso abewuram ene o se na ya Krobea Asante awie ma yenchiachia ye ho Frimpong Manso Philippo kwa breka sem ene o se akra ya Krobea Asante ye de asedama awurade nyankropon so de awura na wotwefofrom ene mia me ba Frimpong Manso echa filers wonne me maami ante Mary Jenisu fo nyina akra Krobea odom nso monitor show no amankwa positive ene o se na ya Krobea Asante I'm enjoying the wisdom program ene wie ye shire bio na ye ba besom Esther safo akere Miami Nuaba no say very good morning. Nana ya Krobea Asante, the handsome man. Nana ya Krobea Asante no abeja fo mo hote say na no pay. Oh, Nyankopon ya da romenti. Oba pa ye ho den pa. Nab Teresa. And was ya Krobea ya another week. Ewie ye shia. Barbara o say and was Nana Krobea. Ewie wonu abeja fo mo hote say, oh, adom no nti ye da so tiase. Ya ye ho den. Abadi achiam ye akra sanka lu preni biemo anka biem adai we dia mo ye fast parrot no ye emergency landing Ghana haya bio ise region haya na dai we dia nke say free Ashanti akọ ise obi aboyedua na menim we dia omo se aye emergency land ne se no kra no nyame na di e won fofie se aluprem na tabutwi fo mo atija ne butwi fo mo atija ene das no emergency landing eni odi nyame na edi e won akwa alupre driver na gina ona na ade ne fa no no hwe se no ode ne nsa na ne negosi ye no kai as abri da ne nso hwe we da wode ne nyame aso se ne wode ne nsa gu ne bo na ogina wontum sa ade na fa ade na fa no boto yi enanzo bio kuse emergency kuse Nyankopon na adi e ho fra mi pe bia furu ya o mu hunu ami sei me kura de sese de mesro me nyamfuru bio me nyamfuru owo to adwen mu kakra nsa de nka mi vision pa de se to bo kakra nsa sese de da bia me bompa yesi obi a wodo mi bi ntwa plane ticket kura de from here to Accra to bo kakra nsa asa sese de to bo o de ma weda na ni nkre kakra wi abo ma weda na ni nkre kakra eni adofo mo ntwen weda na ni kra wa go twa plane ticket tam me furu bia no weda se o de twen na eni mo tete a weda na ni kra enti enonso enono badunim ensem esisi ewo omantiaseman Ghana yimo hwe da bia me kasa asem wei sese ye kokoda na ye sore ye san ba bio na ye nyina ye hia enipa kasa na ye te se wonso kasa emenipa te a eya afaseda mawurade Nyankopon oba foforo san akọ oba enu ya foforo kọ wo ma sheda na Asante meye mu behinase krata epieye ena edamanim ha udura nyankwanta na wamane eko ayi no manso kwan so behinase asem na meke papa niko owo bi ba ni efe niko yo asamu esie ene se abaya 38 years ye frɛ no aduantwi ne din so de ena ewurai akɔ afuom wa hwe nrawo wakɔ fuom okay abaya ya mafie oi edi esansem die obo enti ene ena omanfo e wo behina sese di asem na ekoso yi
anyanko ntabe klase asem na make yo enti ene yen tinsim ene ene kromfo no mrantie yi ne wonum tisim se wonum hwehwe awura yi obo yakwako hu awura yi se ne posifo be ka wonum brofo in a supine position hey oda ya ene moja e pufri ni hwim eni nanum ene pubasa ene pubasa se ye ya make say akwakọ yare hosem edi ama omanfo a ewo behina se e ma sisi onom tena entena na wa kukoduro se asem wei ubehwebie no bra Facebook ne so ada YouTube no na wei eye braka hwat kura mponie na behwe emfonyini a ye ka ho asem no fato so ebra yekoko hunu se ewura na wu na oda hono oba Facebook ne so ana YouTube ne so a first emfonyini 38 years onya 40 in a supine position and oda hono first photo oba de na hunu akra me hu se ababa wa bi oda yasa na ne nan bonkum no ase wakwa na kakrasa na wode ne nsa bonkum na to ne nan bonkum no so ne nan na peja aba asro kakrasa asede ya biem no asede ya biem abasoro na ma ne nsa no atimi akoto so wo ne kotodwe ni hɔ a wadaye yasa na sisi a wadaye ya na wadawuram tum se ba bia oda ne wura wo banchi bi kura second photo emfonyini ya tosumie no third photo emfonyini ya tosumie nsa ahansu hunu dia ahanu so hunu se sania wadaye ya no a wada ho na amanfo ejina ne nkyɛn na ba ko yi phone no wotwa omo maka nyina akire wo mo nsa de agu wo mo epo na omo gina ho no musa na omo hwɛ no emfonyina etoso fatum na tiefonya bi nhwɛ mpacha oba Facebook ne so na YouTube ne so a hwehwɛ Utek 102.9 FM emfonyini yi a etwagu nyina no ededem ya mo hwebie enti braho na onso ebehwebi na kyesa wo hwa eye wiram na sebe ewurai yakwa akudi ne saboni na sane woda ho no ne hwinim eye moja ba ko a na yabutu no wo hwa akoye tese ya bona baabo ne chi se wo hwe emfonyini ye yi a onum butu no na fa de ya butu no fa no to so asede ye bona ba na chi ewo na tikọ efanimu no enti ama ni hwinim nyina ye moja ena awura no oda ho na de arwe ho de se ne sekane a odekọ afuo mu no sane oda position na oda na se ya bie ne nan mu no ene ye de ne nsa ato sekan ne so ena sekan no eda ne sre so sekan ne da ne sre ne so sa asem na arwe ho kwa de sanka nya braka ho ate kura onde onye da hunu moja sa se kan da ne so no moja ni pie free ni hwnim nam ni hwnim eno de nko betimi ahwe ne sa nam ni hwnim na ebei bahina se na sa asem wi esi bahina se ya enra ya o eno okọ na fuo mu enra okope banchi bia kotu abafie na che se obeye de ode be ya wode abeye na fe bi hwe eduru na no pe ya hwe de akwa kosie eno no okay na asem kro ye mu e wo sa mpotem ho anso are ho be ma bi ono nso se ye ya ye ka sei odawusu adai na baba ko uti be ma ba ko so bewu akwa we de ma me nko cheke kra se ya so da so te ase a na ye awuradea adai ose ne yire twem na wo de chi yo osusu se amanfo fa ne yire enti sabe oba mia me ne wote na ma ye ho ade na obema ho kwanya ma be ma fofora fa wo de eni ebi eni emejao wanya no dabi wanya no
na yei wakɔtwe sekan ɔde kɔyɛ dɛ ɔde kɔwɔ no asa agora mpaniampa ne nuaneampa ne namu a twɛ ɔde awɔ no ho ana ɔde awɔ ɔbaa no wawɔ gɛ no awurade sese yɛyɛ a yɛka sɛ wohu sɛ wawɔ gɛ ne saa no ɛne ɔse kai madi awu enti ɛne yɛte saa deɛ a me nso mentena ase saa ntɔkwa wei yɛbɛko afiri asase so akɔ asamaado ɛne ɔno nso de seka no twɔ ɔno nso de awɔ ne ho ɛnyɛ afidie so anka mɛka sɛ akoa gyimi na wode ha yɛ afidie so nti okay wɔde wɔ ɔno nso ho saa no na wahu sɛ wanhwɛ yi a seka no ɛntumi nku no sɛnea ɔbaa ne da hɔ ne deɛ gɛ na wu wɔpɛ ne ntɛm enti wɔpɛ ne ntɛm na kyɛ sɛ ɛneɛ wakɔhyia gɛ ne wɔasamaado ntɛm ɛne ɔsan akɔfa aduro ɛne wanom enti sɛ yɛ abaya Rebecca Apia ya wɔ no ɛwɔ dwenase no ɛyɛ borɔno baako ɛwɔ abɔdɔm ɛwɔ Bekwai municipality mu Bekwai abɔdɔm asɛm na mekɛn gɛ no deɛ or respond to treatment ɛna bɛrima no so nyame adom wawu baabi a wɔda no nti sɛ sɛdeɛ de wɔpɛ ne ntɛm no ɔnyaa ne ntɛm no baabi a wɔda no enti ɛno na mepɛ sɛ mehwɛ sɛ bɛrima no so ɔda so te ase na yɛadɔm so ɔda so te ase na traffic na akye owuo so ɔda so te ase na so ɔda so te ase na so ɔda so te ase na enti miwura mu wɔ ahoma ne so na makɔ na napoku nkyɛn na me ne nakɔbɔ nkɔmmɔ afi Asante Bekwai abɔdɔm ɛne ne mpɔtɛmɔ ɛnkanka ne dwenase ne akɔ akɔbusa ne sɛ anyanyam bia saa Rebecca Apia 38 years yi a ne kunu wɔ ne sekan no ɔno nso de sekan ne bi wɔ ne ho ɛsan no mu aduro gu so no abaya ne ho te sɛ ɛna abranteɛ no ɛnso ɛho te sɛ na nyanyam bia sɛneɛ wɔka sɛ wɔsusu sɛ sɛbesɛbe abaya no ɛfa n'akyi no wɔkɔkɔkye no enti na maa ne yɛsa na so ɔba fa w'akyi a ada na wunyaa no na mmom sɛbesɛbe sekan ɛna ade kɔ akɔwɔ no ɛda wiai makora poku wada ma wiai memo aheburu Krobea na Yaw Asante Josu eburu na ho yɛ de Nyankopɔn ne adawro ma menua me ho ɔden na wo nso oba de adawro ma me twedie mu ɔden pa good yɛ de Nyankopɔn ne ase ɛyi otek fo nso mo ho yɛ Nyankopɔn ne adom ɛyi owura yi a ɔno na ne yere ne Rebecca Apia 38 years wadwena sei sɛbesɛbe deɛ pa na be ha kwabrane no obetwe se kanea wɔ ne yere wɔ ne ho na sɛbe ɔsan no madurogu so adan na wo na wadi asɛm n'akyi wanya abotre nso ma ho na awie yi kyerɛkyerɛ ye mu na yɛhunu sɛ ne asɛm ne te ankasa mini Krobea na Yaw Asante me da wase ma memfa enchia ema otek abusuafo nyina ne atiefo nyina awie yi nana banifo si edu amanfo so ane aka ya anom menim sɛ obekai adwuna se kronwa mire bi a ema ya mienu bi ko ntokwa edu amanfo so ane aka ya anom nokre baako diskan wo baako ema woto ananam wonse do menim sɛ asɛm kron mi akra ya nam kofa bae nokre ai ebi na enka enura enka esie no minia ababa wa Rebecca Apia oni ni kru no atena mfie aduonu omo wo mamu makomako miensa na sɛde na wubusa sɛ ɛdeɛn pa na bɛka kwabrane a sabi na yira wo ne da sɔre obetwe se kan sɛ ode wo ne ku no mini asɛm nkyɛ mu nyina nie bɛma no bɛsɛ mfie aduonu omo tena ye no obren bɛka sɛ suspicion or suspicious or suspect oba no sɛ oba no pie bia obi kɔre oba no be pie bia wa ma fie ntem bia no obi awe no enti saa de na hye bɛma no tirimu a besinde na minia oba no so yɛ oba a obɔ ne ho mmɔden onya akwadworo esan sɛ enkwala wo fie enti ɛwɔ sɛ obɔ mmɔden na dabia no nkwala no nsa kɔ yɛ dɛ ɔma no enti adwuna se hɔ no ɛyɛ abɔdɔm dwuna se kuro no mu no ɔno aduane esan sɛ hɔ no yɛ galamse town a enipa yɛ dɛ ɛwɔ hɔ galamse fo wɔ hɔ
into on what aduane eton no utie ekronum nso a na aduane nso enso fom odi besi won ma na asa no osa akofa fofraba na bema kro ya nso na eboa no obra so otete aduane no obre mpo a bema no koje eboa no ewa aduane titie nimu na unim se Krobea bekwai eda ye dididwa ukuada enti ukwada bia oba no ba bekwai no abedidwa se na be ya obetim dia ye aduane ma manfo ade ato adie enti se ne nyoma sa na oba bekwai a Krobea wa de fo ni kan kokotro kwan se ne sitie na sa ye ukuada eye market day wa ka ho ebe ese na be siasi ka ho be ye den pa edakro anya ukwad anya market day no kra no se wo peka afri kokotro aba be kwai edin ka ho den enti se oba ne be di dwa na wo che kakra bi no kodu fie se kim yawe no aw akodi ne ho atie fo mfa ncheme wa kwa mu obi akofa no sebe obi afa no enti ayen tokwa ya mampenifo atena so aja oba odoni kuno oba endai na waji atum na wamene na waji atum na wamene enti saasem wei agwo hono mu a Krobea eno na enura oba no wanu aduane awie wodi abesi krom o tete ama manfo beto wabre be mana ba beboa no na obi ehu de esi ye misunderstanding ba omu mienu entem be mana twense kan ya oba ne mfecho ne nso nyina na eyi agu famu bra watu oba ne nso na agu fam Asem Beba Dabi na unim osa ma asika nso biem se nka osa de atia nso na nka wawie ne kura ana oba ne nya akukuduro no yire be ma no yire ne nsa na asika ne kura mu no no tia mu obra nso ne epie ba no nya akukuduro yire no so ma ne mfa second one entia so yire no pampe no tia mu amamfo bae no ba jisika ne free be ma ne nsam ene no omo bo kire hiriri ne be kwa hospital Krobea mami mo be kwa hospital emergency room ho no mami mo ma baso pa okay ya doctor fo mu gina oba ne so no Rebecca so no mami mo ma baso ma ya de enne ya oba ne eda so tiase no abasbo nam de ma omo so ma ya adwuma sompa hiase e bo ma baso na Krobea mi free ho no na me ka se na nka be ma de wanya gugudu ayese no enka gina hoi so wakudo so wo be ma wo wie ya onu so ma sika so onu so ne mfe cho o kune ho na nim de jame be ye wadi sika ne wo no onu so ne nsu no e pie ni nyina no wangu edi ne be ya ne se Krobea mi se so ye kwani ho pa enti enu na omde shimfuo no se wonim bidin minimum so ye mobia anye yesi efre bi se gramo zone se karatios karat karat anye okoma karati so anye bo se tika kurindi ne karat be kono anye onum karat no so ko twa karat e won yam se ne yam no nade ne ho se de yo enu so enkuno wa wone ho se kan asan no madubone setede no wote ho wangu okay eni se otwa hwe yam bo hwi no omde ne kan yere ho hospital ho Krobea bi ko e no ma twe enuro na wanom no karat no a se nade ne woni yemo se nso empentwa ne woni yemo se de ne woni yemo karat entine nkuno no ma twe be miensa Zamram no kasa de be ma no me call no nani kura wante nani kura wante memom oba no de na ne ho ye otimi ne ade ene me kasa aye na Krobea minim se etiefo be pe asem potepa oba ne ye de e kan ye enkomo onim di ye this a voice na ye ready
enka me pese obebo na tiefo ate nia ekoso wo ne kuru ne ntem over the past 20 good years ni dia koso wo ntem obebo ma tiefo ate bi. Okay, ansana mebo ne no nana nyabotre kakra na yenye analysis of sasem we but gina so etiefo ne adofo amutiem yi momra Facebook ana YouTube ne so na enawia yi enkomo a ye boi muadama momfa mu ani krotua wisi emra mesembi bema sebe one oba tena mfinchi aduonu ne akiri wone oba kura mamumi ensa na setede eda so hye ne tirimu sesa ne yiri pia bonten a amanfo kofa no wanya no na emom wakwa akwo oba ne sekan wono nso wawo ne hubie na wasan konom aduro esan de apeso no owura no ne mfonyine nie oba Facebook ne so ana YouTube ne so a ebra owura no eda ayaresabia ho na dokotafo ejina ne so no ene saa bia wi. Okay, mfonyine da so yi na napokuma memusa wo se bebia be manu di sa wudi sem no eya abonten anase edan mu ene onya akokoduro ye oba ne saa de no. Krobea akasakasa no esiwo abonten. Enti akasakasa ni mu ana de wom kopie fie. Enti fie medikan kan se oba no oton nioma. Wonu aduane ton ba aduane kro na onu ane de Krobea mintimi nkan se wonu ampesie se wonu jollof se wonu anwamo se wonu awache bayram pesie na men kan pesie body am pesie ndie mintimi nkan e wonu aduane ton enti to le bi na obra be ma ne yedai ekoboa no on se dika ka se kokotro ejina se empatam ho no galamse tan pa ene Krobea me se ene yi se okona ko hu nipa dom a ewo ho no a enya sam ketwa enti on begina duane ho a so obi ameboa wa hwekura on bebu nana nei wada mebru wutietie mu no di amanfo keka onom se adai be mai wakwa akoto so sesebe obi fa ne yere pen wakọ hunu bi owa dansie titrenti a da woni oba ne ko se wo fa na chi a we de wakọ akọ woni sekan ya na Krobea me da se sa asem a ubusa mi sa asem kro no a na mbusa oba no busa oba no se maami e embenifo si ansa na menkansu besi ntrase no ne wodi asase aka kire no no kre enti wunya sure se be ma na hunu bibi wo ho enti na bia oye sei oba no se da niura mintimi nye saa de no wo be ma me na wo memu miensa mintimi nye saa de no da mintimi nye saa de no da no me kura na ye me ngwangwampo se be ma me no atena afia duonu na da bia no saa de we ewo wutrim be kwa adwadie enya ketwa uwie kura no a ukwada no enipa efiri kokotro kono yaw eni mpatam wo bedi dwa no bebebe enti wan kantimu a ka kura no ahwe anya bi ma enti aye me nwanwa se da bia no be ma no sei no oka sei no opeso de yeme mintumi nya saa de no oba na sem na me kan yo. Okay enti so ntumi nya saa de no asem no akwa abusuanim yeka na yaye enkwada ni nti montena oba no ne yaman hye no se bie beduru da bi ama be ma na di ne saa boni we wa nsusu minua ohwe asem a wo akan na akai masem bi ewo anwona oboase anwona be ma ntimi fase kan bas meku na kopia busuafo anim nkwara ni nti jai ni aka no agya no atena ho na be ma na twese kan no akobọ busuam nkwara ni nti no te ho na dako be ma na twese kan no oye oba ntse de ye pa no no a Krobea pa no na ye twitwa no ya na hye woro be mu a utobi kofie no sa no oye oba no enti Krobea enkwara ni nti da bia ya kan kwara ni nti no
no bema no utietie na se kakra no ono mo anka se neamafo ne omai nwi ani nu bone nka ye no oyebi na bia wakoye ne bofa ni trimu ma wonya asa ankwase akokoduro no ede bebeye sa de no Krobea eno mum de se meka se obi bie na no eka bibi sa de a na mabre nyame na even po bema na nkasa na nka me pese nka menya no na nka me kasa nso Krobea bema no wante nani sani oda hwe die efisa mu ne beto okra wante nani mpo no wahu se na busuafo eni anase baby odan kwa hospital ana oda mochire onya te nani sani oda hwe die ehu pa o sani wasi atwa karat won yem no ehu sani oda sa gina so mame me pa mo chewo ababa ono na ni kunu aye ne sa de wi Rebecca no awura ne nso enie fade wate nani na no wate nani fade wate nani aha awura no nie oba de achiame dinkan kyerɛkyerɛ sɛne be ma ne te ansa na masa de oba na ba fa be ma ne to so ansa be ma na wo ne yere sekan no na wono nso awo ne ho asan no maduro no kyerɛkyerɛ sɛne wote ansa on the hospital bed akra etiefo mo amuti a muntimi nko Facebook no mo Facebook ayidi a muntumrika na monko he live na oda ho mi hu se krachi bi eda yade empadua so empa no so na woda so na ensuo esisi ne nsa so bonkum ni nifa ni nyina na bibi so hye ne hwenim de ya na oxygenation so hye ne hwenim na woda ho na woda ya na ni tiri momu de wachia no ede ahwe ne nsa enifa no ho honom na woda na ade kata no ho na abrante no wayi ni ti no kama na wagya abodwese na abodwese no wa shape no de yetete ho afiri ni sunche mu a ebe fa na abodwase na yate na no nwi ni bi no honom bibi sa yie ni bi na wayi a sa bi de woda honom a won de woda ho haja woda ho okay afei ababa wa ono na ni kunu no esusu se sebe ofa na chi enu nti wakɔwɔ ne sekan no awura ne nso mfonyini ene da so no afei wɔbɔ kyerɛkyerɛ no nso ma awura bi nso sɛ wɔda so wɔno nso ɛda hɔ no mo saa na ahoma korɔ no a bi hyehyɛ ne kunu hwene mu no wɔno nso so ebi hyɛ ne hwene mu na we die n'ani nate na waba n'anum kakra na ɛgyerɛ ɛda ne sim ɛsoro ɛne fam ɛsa so ɛwɔ hɔ no mo ɛna n'anima ɛna ne tirinwi no wabɔ no deɛ kyekyere sisi ya no a wɔn de ayi bubomu ni bi no enfrawas bubomu sɛnea ya na wɔn taa yɛ ma nkwadaa na ekɔ school paa no saa style ni bi ɛno na mbohunu ɛna wɔbɔ na kɛse na wɔde saa deɛ ni bi abubomu ɛna wɔda hɔ no a wate n'ani ɛna wɔda ayɛ ya saa ɛna wɔhwɛ m'anim na waba n'anim de ne se no ɛsoro ne fam no nyinaa wohunu gyerɛ no ɛne ne kɛtrɛ m'ani nyinaa okay enti ɔba akɔkɔ a wɔda so yi ɛna ne kunu sɛ okɔdwa ɛwɔ bɛkwa bia sɛbe okofa na chi enu nti wakɔwɔ no saa se kan ya akɔfa saa nsɛm ya bɛyi mo amwo Facebook ɛne YouTube ne de nana poku ɛne ne bɔnkɔmɔ enti video ne toso na afei motie awura no ɔno ankasa na no disɛm a ɔde to yɛ nim me kono ne tiriti me bad onne me kasabia atretin me kun me use me kuma me ba shi nkara na najo na me go police station inja sama kora da so no me si okope guja tuwa hene bi wona odi si bi still de waya ni waya na me ko hene no ko ba na man say still now bi waya na tretin ni adana no o si mi ja no so bi wo triti me na wonya bi ja no so bi kuma no ene wa hene ne de she ne se kwa be kanse mo no na da so yes ne ko si abodom he ya abodom na ko jato ena wase ne baba ba me abetena se nti me ko bo abusuafo ne wono nso papa mo kama de na ye hwase mo no na ye sawale na ana e hye ne egu no bi atena ne baabi na wa hene ne fere no ene ne kasa asisi ne se ne maba be ka chiri ne
obeta so bana se ye se me ma no so ene minute we ti fi nti so bana se ye se igwa wale no be na yi ne niema nti anapa no me so de ye me so me ye aduane to ti me ye me aduane me ni nyina na so de ye wo kitchen ti me so na me se na ko bobo isafa na ma ne so ye na so be man ti bia wo baby wo kwa ho ntwe ti me ko ye ne afi no di mana ma so me ko ha no ma me mehia no fa no mehia ya na me ko na wo ba nti wo ba na me tete me mo na wo se fi ma me tete ma na wo je ye na tete mo na me so tete am ko nti ka me na ye sa me de ko nso na me ndwala ye na me ka che me papa ni se ni nka fa bia na nko abonti ma me na me ndwala ya ba ye na mba na so a no de ko ti me sisi nsi me ko dwale na wo ba ye no se wona wo se wo be wona ase wo jame na wo se wo jame tu wo jame si be yi me ne ma de ya ne me ya me yi me ne ma no start so obobo ne ne ma men so ntoma na ne bom ho ne ma ko dwale ye baba ti opie bie gate ni pie o sa ba ye no be gina me chese wo se wo jame ti wo ka sa na me na so we de sekai no na fa wo me ye am sin ti kwa me wo ku na me ye ma de ni bi o ye ma de pie ena me board na ko sa de wo me ena me ye le no nti me board na no a me pie na ni ba ho na o kunu nso ye de no nso be da me ni mo vas me de ye de me ti me ni me de asi wo mate se ye se o de wo se kan wo yem no an ko kun no ko no so kun ne ho bi what be visa me tefi na wo no de ye wes ye wona ni se wo kun me bi ya ko kun no bi kuma no o ne me kasa bi ya yes wadi kan ka se wo kun ka asem kwa police station be ya ko ayi abodom bi headquarters be kwai se waba nti wono wadi kan ka se wo be kun no akun ya mama ko yesa case na to be 2 months ni ama me ko sa to am police station be boro me bo police station me pacha na se mate se o wi o ho nti na o yes wo be kun me pacha obi currency da enti me obudu me nuya enso na me se me nya sanfo so maka chen se me ma ne na ne ti se ma ye sa woni chi ya bo so mo no nkume nti se nei se wu a ho ana ku mi ku na ku me tadi asambe na wo ku e de trapo 102.9 FM asama me ka chutu me nya bone mi ku no me fuma ne da fa ne chi da na adwene na ye ne sa ma wo sen ya wo me yensa no wale ye di sen ye wale ye me de tena ye di ache ba ya wale ye di 4 years ni esa mo twemp na che ye twemp na be 20 years na me school ta na mo years me neno so tena ye ni be me no kwa na be ma me na che in fact chi nso da ba wa no si ye si a me ma ye primeni me di ja ni ja no so a me di eye ememe dwedi me da godo kokoso enti me ba se price no me fere wo mo bisa o mo nso ebisa me ebi ya price no ya teso ntu to ato ni sei ti me ne me ma no efere me a o se me mpana no wo mo even enti kura me jae godo no ma se ti na wo fa ko ma me o ko 2 times so de ka me ba e na me ka kire wo se zeti ya no ya bom so na kura ka se eni sanity a menya ma de na ma me kwa na me ya me de ko enso se bi amakra no be kwa mi we me ma na we ma me ba ska me de beba wo na me ma wo kan na wo de sie na me de ama me de wudi na ato so se de wo na wo enso se me kwa mi ya fo ka me ko me kokora no abeso ma me ni mo se yeah. Well, now, yeah. Was we ordered the dog? Hey, Edinio. Okay, enti ababa wa Rebecca. Sabe. Onona. Nikunu. Ayano saadi yano. Enkomoba.
nanapoku yɛda ase paa Rebecca Pia enkomo a ɔne kɔbɔɔyɛ ɛwɔ ne yadeɛ mpa so ɛwɔ bɛkwae ibina yabɔ ama mwatie bie no ensam no akɔ abusuanimu kwa meku na mekume hono ɛdɔso mempo ekodu post station ɔtoa ne kɔgyingyamo no sɛ wɔde asɛm no akɔ post station ɛne sɛ ɔtete ne mo a akɔba de sɛ yie na awura no dabi mɛtwe ɔno a de na ba besi ha na mabusa no sɛ ɛbra kakra ba ne nsɛm because ɔba utumi tuto gold ɛde kɔ kwa so deɛ sɛbe kakra wɔ nsɛm osan ɛnoa motɔn galamsey town so deɛ aduane deɛ wɔtɔ kakra wɔ nsɛm na ebu a wɔ ma wukunu na ɛtesɛn hwɛ enipa sɛbe ɛka yensu ɛne yɛmban ho sɛ kakra nya ba bedi yɛnsɛm ba bɛhyɛ yɛmbotomu a ɛhɔ ne yɛkyerɛ yakra kyesɛm enti awura no nyame yadom a dabi mɛtwe no nam de daba ha na ma bebusa no saa asɛm no okay enti asɛm no sɛ ne yɛsie no ba mfonyini no afidie de so a ɛda so ya ye dane ɔne bɛrima ni nyinaa da so enti wonya bi hwɛ ya wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ hɔ mo nane dane na mame na afei me ma ɔba ade akyia me sima no mienum yɛnsa bi ɛwɔ saa case wei ho ɔbɔ akra yɛda nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ na yɛma abusua a ɔmo ade hyeɛ afiri mu nyinaa nso so yɛakɔ ɛfiri sɛ ɛnyɛ mmerɛ ɛya paa ne santi no akra yɛnhwɛ sɛ ɔbɛyi sɛnea na no asɛm a wɔkan sɛ watata na mekum ho wayɛ premani ne santi mekum ho ɔbaa no sɛ ɛne megya o na mpania no bi sɛ deɛ aduru ahenimu no ɛna ɛnora na nka yɛda a ɛwɔ sɛ nka wɔhene fra asɛm no wɔhwɛ sɛ wɔbɛtumi asiesie sɛ wɔntimi nsiesie ɛne sɛ nnora no a na wakɔ na wakuku no na mmarima yɛntie sɛ bɛrima wo yere ɛbɔ adwaman na sɛ wokye no na wopɛ waadeɛ a kawa no tum na fa waadeɛ ɛno saa yɛmmɔ so sɛ wopɛ waadeɛ a ɛmmɔ so ɛberɛ a wobɛbie w'ano a wobɛbɔ so sɛ ɛkemu no amanfoɔ a ɛwɔ nkyɛnkyɛn no ɛbɛhyɛ aseɛ nipa asomasi ne yɛafa ne yere no enti sɛ wopɛ no deɛ a mɛmmɔ so na mmom sɛ ɔmpɛ no nso a gyina so na fa gya no na ɔnkɔ ne baabi ɛfiri sɛ adwaman nko a ɛna sɛ wogyae wɔ ba a yɛmu sɛ sum sika yɛgyae no sɛ ɔnkɔ because of sɛ wabɔ adwaman enti ɛno deɛ wowɔ ho kwan sɛ wogyae no ɛmfa ntowa no ɛna meyere bɔ adwaman wɔabrɛ a wo nso wontimi nyaa no ɔbɛ adwamanfoɔ no sɛ wɔɔkɔ ama wo ho atɔ wo a wohaw ne sɛ ɔba a wɔyɛ adwamanfoɔ ɔsɔre a wɔbɔ adwaman obetumi akɔfa yadeɛ abɛkyɛ wɔ obetumi akɔ nyem abɛhyɛ wɔ nyame adom we deɛ wo wa nyae no yɛaka sɛ sum no ɔno ase ane mekɔ wɔba pɛ wɔ mpo na adɛn na ɔse wɔmpɛ wɔ wafra wo yire na wagye so sɛ yaadwo ɛna da sɛ na ɔse kana mete saa kasa no wafra wo yire na wagye so yaadwo mpo na da sɛ na ɔse ka na mete akɔsie ɔse ka na mete wagye so yaadwo mpo na sɛ ɔbɛyi wei wɔse ɔmpɛw wa so su sɛ ɔmpɛ wɔ nti wɔ bɔ adwaman ɔse wɔ kɔ a gyae no ma ne nkɔ a wei kum enti sɛ onipa yi firi so akɔ a ma ne nkɔ afei sɛ ekodura himfie na sɛ wokodura himfie akɔka wasɛm ɔno so kɔka n'asɛm sɛ yɛ no kora sɛ wɔbɔ adwaman a yɛbɛgye sika anaasɛ nnwan ɛde amaw yɛbɛgye ayefrɛ ɛde amaw wohaw ne sɛ na mmarima yɛmfa yɛ ano kwa ɛnkeka na ɛbɛ sɛ obi yi me yire woyɛ saa akora wontimi nkye no ka wano tum a dako wobɛkye no na wanya adanseɛ turodo agyina so na ade akɔbɔ abusuafoɔ ɛnyɛ kum na wakɔwɔ ne sekan
so wuja wa obedam mumienu so mu wa nkwada no wadwen nkwada na mumienu muja wo mo akoi eze okum obe ya nkwada miensa na so okum ho moti ase mpo na da sei na mu bewu endi sa adwen na wo mema bitirim se meyire bo adwaman meku no meyire ese meku no no o mpe na ja na ope ne so aka wano tum na to na ho saa enkoye ne a sumasi akwakoye bi asabre so onde esi wo na mpe no se wo traffic na achi no se wo ban so ne tire adwokwan mu se ni pray ni so aba land first landing yo ya dada akwa we ya wono awo no ho se kai wasan no maduro se wo pen fast no oda so te ase minim di wo twɛn ana wo ne call no wo amfa ebia emso wo amfa ne call no ekoye miss call ba ebia obefa enko wo fa nkeye wakwa bema no so wonya bema fon saa o se do da no timu so ye nice guy ya se in case wo pe oba fofora obenya bie minim ni entira amana basa em so no ane kondo wo se enka obekọ to enka betimi anko mututu ayi ni mfiri ni hwenim nanka de omu ye bia omu nyan nanka wona ho nanka wonko because o ja ne kwan preko debi senya na asem na oba de okay asem na okay ade yi oda yaresabia ye de ade na sisidi so se be ya ebetumi ayama na nyankwa na ye tutu afiri de so sa de so ono ase tio ono ase opese wo ni wo wu ntem enye se wo delay o we ehu onim so oba ne nso awu nti na ma ne konomoi na ne se ne na no ano no so ono so anom sesesi ge na engu enti ono nso nyankwa no obepe de yi oba ma ge na we wana na akura edudwen se oba ma awura we asa be wa no na se wa nwa no so ade na be sasi okay enti wo kokura wani ehu ade bi anya otai tibi de ke betumi an go mu ntutu ayi ne firi ne hwenim na ne botaye se ode kọ no enka wonko owu nso se wonya ne kọ no afa ne kọ no na wo bre okay mate ai akwa bi asem wo kan se anana Krobea wo ma mu ko pie so ko fa aga de kwa yaresabia na nka eso mo ye ne financial star patch of fraso dia no eno nso se wa ho ase sa de no etwam ba se ese ka ne ho sa de wei aware mu kum no sori pa mrebi ene kokoto jo ba se no ese ka ne ho eno nso akwada 15 17 years ena ne papa o ena esu ne banya na papa ne da na die nti akwada ni hu se ensemu a me papa ekekan manhwe ya onyame maame a obeku no ena ode ko to school headmaster enim school a okọ ne headmaster afre papa yi o matena se akasa okọkọta ye fradie bi your demeanor sane obeye wo ho akasa no judge kura tumi se ade na wo ye no wanu ho ana se ahomaso wo mu enti wunu ho enti sane papa ne ye no na headmaster hu se sane aye die asumduaba enu ojaye se na stra adwombode wa akwadi trim muntie maame no ne manada kwabenane akofa mpetro edi akotwa akuras ekrokitua mudan no wodi atwa ho ahia apa manchesi wom wodi atum na maame no ada wonam no wo se mehye no sori ye bo pitri sori ye pe na ne manketo ano obatan wo wuragye ni mu no ayi akwada no odna koto abonten no wuragye ni mu no ayi akwada no odna koto abonten se wo yi na panyini 17 years oba on de neja na trap na hye wankona ti on de no oye ne ho hwie nyeye maame ni pie ya no wode vimba ene twa ne hweye sabre na adofo abem ye kohwe ya akwada 17 years oba na ono sense ye tie ne papa nkomodie hu se ne papa nya ne maame obeku no ono momu ahye onu momu ahye ena anadwo no papa ye nadwen se odwane afri fina so ho eno nso ye nsuo so fina no eye nsuo ayese wuro so anatano so baabi asoso taka hono ya ejina te se ofe so saa na tie enti papa no so no de wadi awu no amanfo born a luta wo ho no
ɛna wɔka sɛ nka wadwane dadaada na ɔyɛ n'adwene sɛ wɔtwa wobɛtwa nsuo fena ne nso ansa na wadwane na nsuo no ayiri kyerɛ wɔyɛ ne ho hwie nyɛ ye enti nsuo no ayiri ne nti ɛna ama no agyina hɔ a ma ade akye n'anim na ɔm sɛ ɛne yɛ sɛ ade akye wo deɛ a asuo yɛda asie buru owura deɛ bɛyi wɔw nso yɛ ne style wɔ hɔ ɔmo yɛ ne style wɔ hɔ a sɛ ɔno nso wanya owuo kɔ na posifoɔ baayɛ a ɔmba bɛfa nti sɛ obi ka sɛ fena so style a ɛsɛ saa asɛm no ɛni o flex chei mahu sɛ grandpa makomu aba na ɔsena na Krobea enti saa deɛ wei ɛbɛtumi ayɛ wɔ dɔ wone ɔbaa bɛtena mfie aduonu ne akyire wɔ awadeɛ mu na sɛbesɛbe wobɛyɛ ne sei enti nkwadaa no hwan na ɛbɛhwɛ wɔn sɛ wɔnom da so yɛ yɔngo a deɛ na ɛkɔ so yi ɛgya kwa me brɛ mu mmienu nana meda se yɛnkyɛ asefo nyinaa yɛnkyɛ amampɔmfoɔ nso asante mampɔn ma menkyea papa no baabi anu ɛkɔhyiaeɛ no Karikoma. Yɛfrɛ hɔ sɛ Karikoma Sports. Ma men confirm. Karikoma. Me kai ni dini fa. Okay Karikoma. Karikoma. Osan na na mampɔ hene driver. Enti Karikoma. Opanyini no. Wona medium nim sɛ maame no me sure sɛ ne yiro. O de kan sɛ ne maame na o sɛ be wɔ hɔ no. Enti Karikoma Sport. Yeah, Yaw Asante mampɔ. And now we Karikoma, a very good afternoon to you. Nana, Bema we in the first place, I said one day handcuff and one handcuff. Or that hospital bed. Yes. The nipe we worry or say handcuff. Yes, Cote d'Ivoire, Udi Bonnet as a Ua, that's a Jelua, Oqua, ya Usaman, woman, or ya handcuff. Ya different share a minimum, ya handcuff. Ye could see you no. Nana, wow, Cote d'Ivoire. So would you born in a yellow want to try your sentence in a way could see what your uncle for manano. Yes, wow. A chess I call with me. Bemo Nana on Pebre or Barn in the Reno. Till one statement no. So take or say, Nana must say, you let us over Jamia. You remember you in your ma, that is your banner on Oti. Oh, say on judgment. So obani kwa bantina so oye adwuma na adwene bu fo se obai hwemi die ma hweya obi be yotire refri be sem no because so oba ha wo yire ya aduana sa wo ye adwuma anapa no wo ta na de kototemu wo so na botutu do dwam so yu ko adwuma obai ono no toto gold no e di gold na ma se je oba no toto amaka wo okọ so mienu ba ya waboka no wo say bra de no hwe abama sika na he sika be he de da na me am ko e ma de wodi udi bu na sai ade atoso company name ni ya wuwa kaza udi wa wutwi nkunu no e ya udi ana da company name so nti oba ni munyamfo wo hye nkunu ni munyam sai wo be ma no nya adwuma wo pa yemfo yemma ye nkofo nko wo nya adwuma odidi ni ntini ho na be ma wa tete 55 for da we me se e wo se o hankofo no bed ni so ko ye nani ti se wo ro dwane ebe chene we se nani ti se na se wo dwane ebe chene we odini prekuro ne be so de adwane dwane wo da ko manani ntiwe nti ye ma police for no hankofo no na be ma wo ire ko police station ko lodi compare wo di na che sa akopono ade wo do fun be no oni mi se oba ni free ni se wo nya oba ma ni titi ni mani ni biem sabi na ka fan boy se oba se wo ja wo ha no sen fan boy ya wo da we oba se wo ja wo ha pa ni sen shamba wa shataba no mu ni yes wa wo ye ni jentia ade na shataba do wa ede masa obenya asem na koto apa wo mini tabanda mo be ko beauty competition ave babjo shatabando versus ejapame yes no say ade okay we farm my we uta ho so we adwuma na adwuma na de man be brew na ye cha 5:1 kra na se wokotena oba we wan oba na hwe wa ade nti oba na se oja okokun oba so na oba se metete me mo se ma mentete ma won se tegi no otete mu ni wie ya wo de se ka woni yem be ma ope brenka wo se na be o di oba na kwa me abusuafo no so ohu kra mo chene saman no okay na saman de be da ache no good voice ta ni bi okay mate eja kwa me ono nso ede no kobina kese
wo Facebook ne so osana na Krobea this is too cold dear granny nana ya April and was yakra I wish every person will be our abusive marriage and our relationship mu so bedin kanye tu anamo wansa na yekuno hwe bema sa woni oba te na oba ne nsem ye esne wo a sabe se o pa de afri oba ho a ye de akrokro hwe ye de akrokro I'm telling you nanko oba bi betumi abie nano akase me de mi kunu obo me kra na owie no okrokro me a ene awade so wo de wati o does it make sense to you eto adwene mu se oba no beka se wapo me awie no okrokro me a na ye do aso enti oba epa akrokro se o pa de free oba nchen na okrokro no mani hunu se oye ohema ono nso bema wadi ade kro na wo pe no ode bema wo emfa ho ne kwane eseso wo faso se mpo ni dwesika ne eseso wo bom tokro eseso wo boka enam akrokro a wo de akrokro ni nti muntie oba woni ni kuranya asem beebi ana asem na duru no na dia wade gyaye awade na kogubuo so egu ene mpani ni baamu yesi nkonwa beema ndi dwato aba muntie o na oba yi se enya hwe die mikunu aye no eye mi ya mikunu empanyini se ene yesase ye gye mpata mawo ententem na no oba no ye nya o se 10 million se beema kofabra na beema ya kofa 10 million muntie o no de ama oba ne se ye mpata oba na gye yenko beema ni play ne cars ye beema ni di ne one ne yire ne nkomo no kama onu di won ho nkomo kama afei dako beema edi nse sum na no ene ote ho di ene oba ne tifufu aseka na obisa miwura na den hwe endei miwura no asesa ewa awadiem senko ba bie na no fre ni kunu ni wura da bianke be ringe bell di akere na dwen se beema no eniniti miwura tetefo no sa na ne yeka no miwura me maame amranta wo fre ni kunu nkomo wo fre no miwura muntie o miwura no no so agye ne so mawura adana kwabra ne wote wa wo don sa sumu ano ose wa wani tua na no sesika mpanyimfo ye maame de pata wei eye Dr. Mankwa sika bi ode maame se memfa nto ho ena eba sa no miyi ya me de ma o sese Dr. Mankwa nso hia ni sika no eno na atoma dwendwe o se show wenti na o dwendwe so wo manimu o sori wura adem ho no akoyi 10 million di abrentru mi wura age na fakuti krokro ba no se bi won nsam a kwabrane wo na odi so ye fa dwumbo ni hye yetrim hwe the moment da bia wo ka wayo wuti say yo me beti we se wo ya me yire wo ya me mpena wo ya me girlfriend na da bia wo sibitiri so na Krobea wayo me kwa koye I will go and do it me kwa koye kire se aba be toma dwene ni mitiri mu se menye yempo wo se maye ene me ye enti wo ya wo yire saa no onye yempo na wo se waye ene obeye kwabrane se wo krokro ba se wo kodi boni wo wachi a wo suro ne yam hyehye no me kwa koye yenkuno te se dia kwa wo yakwa koye asem wasi enti yenhwe yenhu yie kunadu Bartolomeo osana na ya Krobea Asante ene mehwew afia trewa ene osia Krobea barekase yenso ye hwew ne edase eburu Dr. Mankwa ewie ya kwa beburu akura wole mejo so pa mo piafo na mpom te se papa otwiri ampo nyankopon tumi na nanom adawroma enu papa nti mo ye pa ye de nyankopon na nanom wase ene eye dwua da bio de duru dwua da sei na de e ba be chembena da bia me ka kire dom
se wontie Dr. Mankwa na de che benada no a onu muntu anamo kire se e benada no ye ntena se kese e wo Dr. Mankwa so ye ya e ya Awurade fie Herbal Center wadama ena wie ya ye ne wo hie yi die na wo de ma me ne metie for doctor akura wo de medo ase na mado tie fo nyina ase e chiachi obi bia nso sa na me transisi ana metonke encha kese de ma me na prekope e ja wi ase na pia won kwaso o me am yon ko bi nso US na poku last week was na nka wasa mechia no ba mentimi anchia no akura wasa utio pa na ofutu no so amana hoden wo ho amana nda so bebre nto no so mechia no awrade so enya na koma so ade ma no ami na de ohwe bi otwodi ampo nyankopon ma ne nsanka ami akura we de transi so de wasa miku manka bi enye onsa akura wade we de no ma miensa na eko wodon ka ho okay suti ahobrase ahobrase ena gidie ndi se nima enye intimi nkuduru ba bia sutie ahobrase ena gidie odon de obu okra be mabi wasem kwagidi nadi bo ko hu be manade a wo pe wo yema no wasem kru na me penasem na ese de ma dono dodo odo nyini na oba de na me dono ba su ba bi ntie se me ta no so ba sutie no de ho a be makra wo sutie ma ayira edin se woni wono beko sa na obo wo sutie no sa wa ahobrase sure owie na gidie no ho a ukunu fura ba wo mi kunu de ontesa wajudi yeah we gidie amam so se gidie o ma de ntino ba ko ya adwuma na bia wodwundwun bibi sa okokora na yesusu e me ma no ye ko ba bi na ye la bia ho akodim wo ba bi ho na boys bia ba fa ga no kona ba ko madam ba ko si jack we dey so aboko na mso ujai na krama fa kasa o de kunu la fi yeah ampam da wasa won se ye bom pun kwankwankwan oba yi kwa okokoro de beba yeah krama fa kasa fa no de wo fie no de ba na gidie nim ba wiase de wodo e kan bebrebe no gidie ni ani sutie no ani ahoblase na e ni nyina so ni nyina ni tinu no ni ki no so nti akra ya trasi na etu amanfo nso fo sure oba so wajawa nkobo hutu nkonu nkowu because when yawa money bi anka yawa pa yeah because awade jaye de yesi musudu ba bi nso sa paja bi mu yeah because awade enti akora na obi abodamo awade enti obi da afiase awade enti obi ajapade afiri ninsa awade enti obi nam down kwa ho kasa yeah so yesi obi nso awade ho sure ade na ye papa na ma obi nso fia yeye awade ba ko pa oba ba ko na paja abusua ni nyina enti ade ye bia abone ye dai e bata de yanso benya gidie na benya akoma ade beko uni akoma na menko wale okay konsamfo de se bi obetibi nso de ye aduane ya yidi akwa da tiefo ase pia ya transi de na Dr. Mankwa wa do ofidi na to onfa nto wa de ato ho ne no wa yinhira ba meton tia kase de makewufo because my book depot opposite no stadium obienu ko ha omutie powerful ko na omsi da bia akra bia de omantie wa omuntimi ntena powerful akra me chache omu pa ja trasi me dim number be tudwa me sori afre me me si ani ba bia okon no mbosi red park e ho na egutu a doctor me di medjuma number na me di ba tudwa number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akra trans bia meka itredi e ho asem madam obaji do say odi adanse akra baba enhwe bibi kakra very good itredi wo awutie ma oti ade kranko wo wasu tina yo ya pa che waya ya ne nko mesi ye hode ye pe yade kranko obi a yade ama na bra wo hunu amane a wasem de ma ye bibi enye yi no won tutum ni kamla Awurade fie ba center e tra ye brada entrance kese obi wasem tina se de aba bom obi wasem tin me hwefo masem ni yi agufom obi wase fa ni dwam se gagaga obi won so wase bibi ni na mitri ni mu obi won so wase ase de bibi asoame ni tina ye ne ya amna affect nani wo kasa enka wonanum wontimi ni nkomo asumse wontimi nka bi obu won so amane wo hwa nkro muti ade kora no awo wo de me kanfo Awurade fie ba center ma se e kire entrance kese eduru no makoye enka nsuo da bisi wo ya no odin
say a trade drone no aso na say ya ni ade aduro no de eno anu de en de danchan ba wo do obehua a drone betuma ka say 4 in 1 na say 5 in 1 waso yo ye beko obi wo se masum ya me chin asum ma chin sa obi wo so wo se mi ti dede e wo maso no mu sa fundutum kabla already fi ba center ye ka ni say ka say aduro no ehua no asonya de aduro special wo ho ma bi ba wo ba GB wono afrema mabaso sa me tudi ma me so kofi akoye say akora me se ye ka say eno last blara no wo mum begu akire na ma beru os na doctor do be na de amani pom gu anum o nyina wo mum bagi ado mu di adanse afan sa aduna na odi ado na me se wa ba no de wo gibi kohwe 2 weeks time aba rubi no anso abedi adanse bi because onu papa wo already fear ba center ya wo ba memu waduro amon se aduro ni aduro da bia me ka me so de wo ni ade problem a ko akoma to yam nyankopon adum na nanum tumi aba mama duru a ano odin foforo kra baba num nyamfa nka obia me se me pedo ma me se kutu se bam medical de aduru na ka no aduru na ba se na be kan yansa da ya suma duru de ana ano odin nanso Dr. Mankwa gidie ni tumi ni ahode nyankopon de ama me enu odo nto obu okro wo akira me ma na aduru ni bia mitumi kra sa akire se wo kona se sa ensa amfo ka ansa ama ko na ka mutira yehu akora afi we die ka mutira yehu papa because the abesin say we mure ehu esum akata baabi but urade na abesa de han dey ato because no ma bi anipa aduadu ana no odin sacrifice course last year the sacrifice um the course ana odin ti tumi nu so hia moja bo nyankopɔ adum ni tumi nti ye de enim say ye nkrofo mu kan ho ne de wo no e bompa e bobi mom de nyankopɔ be yi wo mafiri mu enti se wo tiem se se na se wo tiem na so de wo se wani na yo ya wo hwɛ fama yo tententen obi wo se fam me hwɛ fam so asɛ me ya akɔtɔ amnam obi wo akira me hu nanim oba me nso a me hu no obi wo se asɛ rombo bi atwa no wani wo hwɛ light na rombo ato wo ho obi wo se asɛ mo bi ni nam nani nase obi wo se me de ase asa abosia gu so obi nso de aye ne hene ebi de glaucoma ebi nso de cataract ni nyina pressure wasi mani so yem kusukusu mani so emitum wo de sa fontum nika ekena bra wadi fie ba center ba jedu papa ni bi kwano ananom wo twiwe na wo num wei wo twiwe na wo num wei wani so betew obi baba gimie no o mama gibiem obi die mienu obi ade ba miensa ahode no nyepe obi ane ni moja obi ane na busua dua ofiri mu tuntumi mfo eso obi num nyankwa na obi nso anu ye da kowu ye ba na de be boa na ye de ma wo wo tie me na awie ya me sie ni baabia e okro no mbosie red park ho ne egutu a ye di edwuma ye brada ye trans kase kwa na ye trans ya wade ye adwuma e kopem memne dan na mmom se abetrans se ni de eduru brada de a cancer wo ho wo peso ye nhwemu mu aba no betrans ne a cancer e free ya news ka enkase mu yam hihim ko doctor ho a okoyem wadim ko fa fidie mu wagim ska da bi ni nyina se fato aduru usika na wo de ba ya na obi osim ko e jim 7 million ko hu doctor na sika asa mantimi anya aduru ye de enya ne sa sika na ade ba ko hu ubedi betuatua no fabre ye ni emu wodu papa ne konom na ho towa na so adi adanse obu a wo house doctor obi na do number ma mi o mi nua bi so na baji aduru no ho ato no sa na ye pe no because the peniye ye mpene say ye dimpa eyes na hunya ye nya no sisi a ye manzo ba betwa so oba enti se wo tiem na so wo ye mukuro obu wo so osa ni yamu ya ni ya ni yama ya ni ya sa duan to ma na mu tutu no ekwam so din kakra bia no wo wu sa fontum ni kan bra no mo de na ehu ya memfe asoso memfe asoso machi meboa no ba no say miensa yen so otini wa ho ye de be ma no wa de akosi jaso na wo bona nopa wo bona wia wo bona nwumre wo de egu ye ma condition ni de me nka ho asem wo bona abagibia na bo se aduru ho ene ne obi trans na no mu ye nche na doctor we nyina na aba wo nkan ye bre ne ye sei ya se mbetua bia ka ho de a ye ba de betumi atrans a chirichiri mu ye ba mpanifo so pinche nso na ade se koto obowa ene ye fra ha ba bi se nunum so pusu na na bete ne kankan wo de abena bra fa ha ne bra amane be ne da wo so enu ana ye fumu wo mo mfrem bia mo makwantom ko ye busu mo betwa abakutu enu ana ye fumu na nsa na ye fumu wo ba ni nyina ebi wo awradi fie ba center nya fe ne betra abakirechire we wo de bra ye ka ne se no obu a ha no so akora na nso obo nsam ni nya na ma ne ma okodin sika nyina awi ansa na doctor obaje do doctor sanka munu hantama keka we nyina ma mo ba wa mompa wo de obi kura timfo ka wa kraso wo bo sa san ko because tumi na no odin sure unu so ba be nya ho do ma kwa ma o ma enti so wo tie mi am number ni tu ja de fa wo fa wi a kina fra bra ye se bia be fra na bia na da bi wo fra bra wo ye wo ma ye kase ye kasa kire se bi onyansafo enyu obi ono te ho a yade nkan ne da won de ohun so bi yade anu os da bi
di onim say yade ya na ye kasa akire no number na mdi to number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 ya kasa se sia wutie mu bo osem nante kakra bia mabre obi won so osem de ya asthma obi sim de ya pressure obi sim na ase hyehyeme udu oba ma ya aduru ama fa kofie wonum na de bi gu ho wo ma me mam la wo ma di adanse ya sa wo de ya ka ni se no obi so wan baba betra be di adanse wo ha me da ko ni baba because e wan so bo ade be se ade ba na koma so anya ama na wan hwa wo da won na me baba no abeka ni nsem akora sister no be so ko yi operation keke operation ko ye wie no afa di wo bofunu of doctors no mpala of onu wo wu obetram ti se uhu na awra be ho sika kutem so am we dia megia me ntimi ma waduro nya timo na me bo so ko no ko to no phone no de ba benne sister na ba wa ebra na won kwa na wodi adansa mo mu yare bebre no kra no no mu wo monya nda so se wo ma ba awrade fie die obenya na ko to ampo yankopo be suo mu areshemu na ba sister nda bia wa se ya ne me na mekasa na pentiam so baka kro baka se bia ma wa se ho enti se wu tem na so onipa bi yare da ho yade bia abono to ho ma hwemu na se ma na ko doctor nyina akọ ba bebre na ho nto na fa ne bra kire entrance kese ye nhwemu hwe se yade na bia no mi bi na akọfa aba ana so akọfo bi na ebi obi abonu dua ana se bi nso yade kwankom na abeto no so ena obunsa ma na ni je we ye free ni nsem abra because de na ni mu akọ no wa so fie no na obi anu se ni mu na akọ ba Christos we nu obunsa ma chechire ni nhyedu nwotwe nti yade no bonsam na yichiri nipa o ena bi nso bone ho asotwe ena wanya wo ba mo adwura be kire wade ya ka 50 wana de adware wo wi ama kwankye onu maduro na ho atọ obu oba se obi di na chi ogi aduro na nipa kwa se no because wose mikoshi asemampa ena asemambone je mi nsem aduro wo di oba aduro na yade be ma no samamboni ni ntimenye ena ya bebu na nipa kwa obo nu obu o bebe ma ho akwanche sim fansa nka ye we nyina wi ansa na wanu moduro no omnum ya bo so mfra no de adanse de e ba awrade fi wo to ade ne anto atumnika ne bra wa wade ase ade atumnika ne bra wo bi do ka so wontua wasase wo bi si woje ni nyina ye ho adwuma awrade fi e ba center wo do ha na amane bia nipa bo akwa akwantom wa ya wo ntene nka atumnika ne bra awrade fi e ba center ena obi nso aju sika so odo be ko ono so amfo ankwa ya ofra kadama atumnika ne bra awrade fi e ba center ba be sore mako odi amu wia wo ha na amane afre me odi wo fra awrade fi a wo fra doctor mefa me no be din komo wo ha no amane odi bra e kire entrance kese number na 0241 09 39 15 09 39 15 and 0549 20 66 33 ye ka say wo de si a me ka say me sori akọ wo de suro kwa bo nipa bi ato fom afane bram wo ye ba ma so na ntimi mpema gwagwa na agwagwa no mesi mi nipa bi we ko ma na duro wa na de so ma me ba ma sama ba so sa obi kwa de twimi ara ba ma na sori wo de emma wo ba mo ba ntwetwema wo bra emu wo duro na ma kono na sori wo ba so oni atenkan so ntum ni kamera akonya nam yade bi na so ho nam nyina bibi ni nam ho obi wase bibi ni nam ho na me jonso mu hyehyeme na me ba ma me jonso apa mienu bibi abesisi ho ni nyina awrade fi ba center ye tu ase krojen ma ho to me sori makọ wo hawa amane a e kira ye brother entrance kese fa ha na fo amane ne bra na awrade nyankopon nsio no omo ahome no omo ahoto ne nya ni da so se awrade nyankopon na akasa e awrade fi ba center number ni akwa de tudwa wi amomfa na momfre e awrade din mu nti amen me pa chao doctor number sani oka ya me de tudwa ma wo onipa wutie yesutie na fa homa no one doctor mankwa no ankasa sabre ya wasori frɛ no na de wonte ase no papa ni nkyire mu mfama wo number ne ye 0241 09 3915 0241 09 3915 and 0549 20 6633 fresa number we Dr. Mankwana abefa one obekasa de wonte ase bia no obekyirim ma afidie na ha
metwa me ho aba apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Etimi manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Daewoo 360 capsules. Yɛ ama nnɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Daewoo 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna ɛtu me sɛ saborɔ nso ama meɛ. Na akɔso yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Daewoo fo yi a na yɛ Daewoo ointment yi. Wɔn a na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapɔso. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wo ti si yɛ yi o. Sɛ wo de Daewoo ointment etwitwi na wo mɛmene 360 capsules ne ka ho deɛ a. Oh, na yɛ twi na mɛmene. Where do you twi na mɛmene? Ai, twi na mɛmene. What be bia so firi sɛ require mu. Enuom yɛ nu ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no so sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ, abaatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia du mienu. Bebia ne afrɛ 0244886437 and 0201681717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade na apomudin so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan kyemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food di abane ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Me ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh whether na adrun kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahene makoko ben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Dabia
sanopo awio anwumiro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni adepa hene no se me mochira kwantam na me ho premi kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no yes, Lavos and a 100 tomato mix. Yeah, better. Yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Education. No, cray. Ain't take I say. A baby, I will bet all Lavons and a 100 tomato mix. No, yeah, you want Ghana City at the Bois Happy Sunshine Addition Echumedi. Lavons tomato mix. Love day inside. 100 tomato mix. The chef's choice. FDA Aji Ejadi Nkatuyatu. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Ya mamu akwaba, ya koya, yaba. Ahaya 102.9, OTEC, Asem Beba Dabi, ena wasungusua. Ena wiye utie, ena wiye oheyen live. Na sanye mote nono, ena wiye adepawura se meka simple plus hwansem de kire wo a onua fanasemhia treating very urgent kire say mobile phone abeye part of our life yakonia ba ediemu mobile phone eka ho bi na wo phone no ho akade a ode eye phone no eye papa de tio senya simple plus die no bi dia ene enya papa o enti ena wiei meka papa ne ho asem na me de akere wo se brakumase adehyeman ha Dr. Caesar aso ye ne nhwe animu simple plus aso ye no ba ko ho afei se wugina kejetia Dubai G2 animu a abrosane ye wo wa dwadifo wo so yi ko first floor no honso simple plus aso ye ba ko ho enti woni kejetia G2 no ene di animhwe na wie tie wutie me no akwanya ba mause se wo perform ho akande bi te se charger de ye papa me pa cho simple plus no ono na hyede kru kra free Ghana ha akode na dwen ama woni aye charger eye kama power bank de ye kama battery sa uyusi a utumu se battery papa nie cover wa wuhuna uhu se etija iPod papa
protectors ahodoɔ hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ɛne headset ahodoɔ me pa kyerɛ sɛ phone accessory bi a wohia biara no simple plus photo bi na wɔnom tutɔn ɛna ɔtɔ ne nkronko enti wo a wotu phone accessory si tɔn no bɛtɔ papa no prɛko na amanfoɔ ama udwa dodo yɛ number nie wobɛtumi abɛtɔ ne maako nso na wo nso ayusu wate number ne yɛ 0244 590374 ɛna 0241 709636 ɛna wia yi defia som 3 ɛyɛ hepa plus pavi plasmos saa nnuro yi ɛyɛ nnuro mmiɛnsa ebe ne kyɛ baafo na de aba na saa nnuro yi ɛna edi adasan kagyinamu ɛna wia wutie mi yadeɛ nti wuni ahoto onua dasani o tena hɔ no wawu woti asimponi hwenkwadai na wuni hɔ menua ɛyɛ amoapɔmuden ho ehia wo kakra wate na behia wo na hia wo a ɛyɛ well-being no na wo dwere ho ubisa bɛdɛ no adwene well-being ho fa hepa plus pavi plasmos adwene well-being ho yes fa hepa plus pavi plasmos fa dwene well-being ho ɛna wutie mi sɛ stroke nwodua yadeɛ bi na de wato fam ɛsikyire yadeɛ bi na ɛhawo emojabruso nie wote hɔ a na onipadua no baabi wo so srade tamo adɔrewo sɛ yɛ typhoid ana watenka tekɔ ɔba bɛɛma sɛbe infections nyaawo why mmerɛ kura mpam dwene well-being ho kɔtɔ hepa plus topavi na top plasmos sɛ nnuro miɛnsɛn nantibom sɛ ninsu a tɔnom sɛ ne topa ya tɔnom sɛ ɔpɛ sɛ ɔmixe nso a wobɛtumi amixe oyɛ bɛɛma a mɛkamfo ama sɛ yɛ a dikodu why di tu akyire ɔbaa yɛ a wo nso wi atadwe tu akyire na ɛbɛboa wo paa wate baabi ɛtɔ nnuro bi akɔ a hepa plus nnuro yi wobɛnya bi atɔ sɛ biribi nie na wonte aseɛ na apɛ sɛ wo ne Dr. Ben kasa ne number yɛ 0542 778572 ɛna 0591367898 wobɛfrɛ saa ahoma yi wo ne Ebenezer baafo bɛbɔ nkɔmmɔ awia yi deɛ wonte aseɛ biara no ɔno bɛkyerɛ mu ɛnɛ sɛ wobi bɛnya wo a ɛfiri yadeɛ ɔdwomtoni bi de bɔɔnyɔm ɔse saa kwantua ba na sɛ wo yadeɛ a onua wobɛdɛ no akɔ wodeɛ hwɛ sika koraa ba fie na yadeɛ bi abɛbɔ wato hɔ no wobɛdɛ paa no wadie fili amanfoɔ odigu akyi mepa kyɛw wakɔ akɔkyinkyini yɛde wanante wo sika de amanfoɔ adi bio nanso ankɔ ankosi aga yadeɛ yi teeteew onua yi bra Dawood Eba Hospital sɛ hwini doctor no a ɔde Dawood ointment fatwi na bɛkɔ na ɔde Dawood 360 capsules memene bi nema wunyina brane ɛbaayɛ no ɔno ana abie Dawood Eba Hospital yi na woba Dawood aso yɛ ha amanfo di adanseɛ I'm telling you adanseɛ ne yɛ mo ni senti ne sɛ baabi a wakɔ ne namoa wani da so asa no wo ne Dr. Dawood mehia ɛni da so ne bɛba amoasa atumi agyina ɛnma sɛbesɛbe na wo ho ayɛ wɔn den no obrɛ nyasam gitwa o awonti hwɛ sɛ ne yɛtwa wɔ ne adapa akuti amanfo abro sɛbe awonti o ɛnɛ ɔno bɛgye Dr. Dawood nduro no ɔmo se apa ho ɛmɛma sɛbe no ɔmɛma ndafɔm bɛm ɔyɛ ne hwienye ye ɔba ya Dr. Dawood yɛ hwehwɛmu hunu di akɔfa aba di aduro kan yɛ no ɛnɛ wɔse apagya o enti wa wo asikyire yade ɔte hɔ yɛ dɛ stroke yade abubu agu fam tena hɔ na wu emoja brusuo bi nie hepatitis B bi nie ɛnam yade bi atete wakyɛ wo de yɛ ulcer ana prostate mu hawo yɛse ayɛ kɛse ana kokoramkora na abamu a wo de bra Dawood Herbal Hospital onua wo yade etew so de awu na unimu o ejeso krapa is the location ejeso krapa ehɔ na doctor yi wo ɛdane yɛn kane na Metro FM ni wo mu no saa dan no amu ana Dawood Eba Hospital enso di ne dwuma papa ne number ɛyɛ 0244 886437 ɛna 0201 681 717 wanya Dr. Dawood number yi emfa nya kwadworo onua frɛ
one papa no nkasa de wonte ase no wonkyire mu mfama wo na we Volta Drill Limited for Nyankopon hyira mo adofo ne ade hye se wode wo ho bo Volta Drill Limited ya wa yesa asoroboa e wo nsuo tuom okotokro pa de nehi enkasoro da ebi nsi da tieme ebe nsu tuo woni anim tu Ghana mayi mu a woni a yeje woni die woni a enim nsuo ni tu ono mu a wakwadare no wa bi wo nsu tuo ho Ghana ha e Volta Drill Limited ene so wo Ghana ha na wutie me ana wa amanone ena mabodin ya moate se wo fie wo Ghana asasi so nko ade a o de fa dane yen na wo de dane yen a ye bekwa akotu nsuo kama ne ye de amawo e babo ho drilling de a emfa mfie mfikyire de enti a me kanfo Volta Drill de amawo ne se 1 onum wa nimdifu a enim adwuma nani so 2 onum wo mfidi a sabe ye de dwabuo ni mu ewura mu twinsu kroje ene de ma 3 onum de nioma papa ene ye wo onum adwuma enti Volta Drill betunsu ya ma wo chimato bia ma ho wonhwe so wa man kwanchenfo bia betuna problem aba eno nso frɛ won obeba be siesie ne fine no de ama wo main office ne wa ahodwo da aban wo kosunya ne tachima ne doma anyina won krabata ho won number eye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Volta Drill Limited for yebeje so na yene wakasa ewie eya grow fine it makes you grow fine nyini yie eduru ebe boa wa mwatumi nyini yie eye grow fine herbal tonic eduru se wonnom a empanyimfo nkankan mutie me moma grow fine nyamaduru ni senti ne se sebe ema owede no esane obi ohonmo a sebe nanim ni twintwam uhia necessary vitamins bi ewo nipadua ni mu ebeboa wo asane saade ni nyina na sa vitamins ni nyina no eye grow fine mu newo awiai fufuo nie aponchenam guso nanso wuntumi ni wanum na atoyi wonsa ene onan aye otitriti woje ho enye dura na dua wuntumi na waniti a sebe adwen we ni namutrim na we ni namutrim onua num grow fine wo sori anopa na waye mrete se de aboa num grow fine papa we ya wo ye grow fine ye dura wo ye panyina odade gita heba da no e ma no frɛ ne Dr. Menses unim de entia se ma ne nom se duro we ya e correct onom menses no chemato a disorder aba ho no e correct no managina yie muntie mo amunsebuom obi wo honom a ensisi so obutu na twa emabio de aka no ebu afa hen ubu abuniye bune papa preko grow fine be mu abuniye obi nso wo ha ne nsabuo ne makra obi de be baboroso obi nso ya wote ya opa se wunya grow fine herbal tonica eboao wo de wo yare a koto grow fine na nonom e ma onipadua na hoden preko pe ma akutia yade no ba bi eto nu bia no kwa abenya bi ene ye cars ne nso ni nam obete se nwom na ebo grow fine yo dende ya gina na tobi kwate oba oteke femfia buy front desk ho a ubenya grow fine ya dro bi ato na digital herbal ya de se dro wi aba nkumasi amakom run about ya ben Bank of Africa no ya number ya 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ofresa homa wi ya beje so ye no be kasa de wonte ase no ye be kiremu e de amawo ena wiai eye mawoda ena de ye mawoda moyenta mudide Anthony Opoku senior ene Anthony Opoku junior mokoma sore ewo Otafo St Anthony Parish ene atane ata eye mawoda na muamu nua Samuel Kwakuja mfi ose ene ye mawoda yi osre osuru nshira osuru nkwa husan osuru ahobambo ene osuru yiro se enkamo. Happy birthday to you and God bless you. And me wo owura bi ene ewura bi ewo manim ha eja akwaba oho te sai
Patrick good oba pa akwaba oho te sei ben fidie no kasagu bibi mu na ya no abie wa no nso ama me wate ahade e kasa den se be ya omanfo ebete wonka udi de se oba pa Pacho me de adwa chire achire bruwa adwa free hin na bai Pacho me fra anomanye mpatasie opanyi udi de sei Baje fra Solomon Jekum Solomon eja solo na nso free hin na bai Baje fra Ashtown Bachai o de ne maami Mr. O sister Bachai onua pa Bachai ha na ebo amane wa na okay adwa mamra so ene anuanom amonam dien na awie yi ede mo aba me ne metiefu anim ya Krobea aye boko kra so anya boko sa me amete yi minia ene kwabena opoku mensa dodo no a de omunim ne osofo na otonifos na edumre bi o wale wo ba bi aye frɛ no abena sewa sese de one na gyan abra sewa ye mebra no ahokani na ne ya wa abrewa ewo fie mesoso me ye jaba na ya kaya ho pa mpapa ka ye nyina ye buomu ntu ba uhunu se we bani hunu se we bani ye beto ye maame mo timi papa de sa yi ni hye no nya odo sonko na menua no na me wo masase ewo amanfrum oshima amanfrum eho na asase na me asoso de wo ba ko wo anomanyi patase a ho na mete na menua wale wo bai wode na kotena ha ne yetu no de na kotena ha ne yetu no ti edu mire bi na me wo masase na me ka kire menua me frɛ no sɛ de ekoni menua no soso won na di me fa ne sɛ jaman woni ne di machi ansana we na aba okay enti me frɛ menua me ne yakwa ahwe aye nche ofro opoku mensa me frɛ opoku mensa ade to na nim sɛ brade akoyene sɛ me na me ye panyini ye nyina ye panyini na te han okay anu nti de maame menua maame nya akon ashtan oye aduane wo ho maame ekọ abrewom esa menua na aduane no na aye basa enti me wasase wo amanfo yenka mom na yensi na ye ma abrewa enkotena ho sade be ya menua na aduane no so ne ho beto no na jamlante ne nkete se yakodidi ho na jawa nso anya bi akohwe na aso nya ba bi a so anya ba bi atena ama na oye masoma ye dai adwom na mesomete ho a mesoma adwom ampa ya me koye me fa mesin kutwa asase ni mu mi ayi full plot me kutwam na me seed foundation me lay ne mo me tone makodwane makofo a wo munim bia start le na ekase ti me di menua no koye ti me kon na asase na ho krata makobo bi na me yi duplicate na me de man se bia na me ni ho na asase fo aba ebe ha adwena onye we nto me de me ma me nu dini na yeye esa why photocopy ma ye photocopy e dia ma unua no dia ma menua me de me madini oba ba ako be ma ba ako okay na me de me ma ne dini yeye ti menim se menua ne de nya de a obedi me hwamo ti wo mu no na one na yere abetena fe menua ba ako so kotena ho bi fe de ntokwa no oba no ne ma wo ye ne mani nye ho na me kofi okoka chese me mpesa this ye si dan ye wie ye si awie am wo makotenam hwan ne si ye me ni menua no okay ana ka ye bo ni menua mo mi papa ma ye koko nti ye tia na ye de akoka ho ne fanse menua no ana ye de sika no esi so okay so me kwa woni na me de first de me nkọ kwan so a me ana me kọhwe adwuma no eye
nti me bɛkɔ no na mede mekyerɛ gya me nua no nti mmerɛ bi a mewɔ na ɔbaa no ɛbɛtena na kyɛ sɛ afei deɛ wayɛ so ka nti deɛ mewɔ na me nua no frɛ sɛ sister abena nneɛma a wɔyɛ m'ani nyɛ ho maka kyerɛ sɛ fie no nyame dea wɔntem ase baabia nti hɔ a na mefrɛ me kuma no ɛnam sɛ mesrɛ wo yɛdɔ yɛn ho a yɛnyɛ kyinyi mɛkyerɛ pusɛmu akɛseɛ mempɛ sɛ bɛtɔ mmerɛ bi na ne mebɛtwe ma nso ɛwɔ fie no na fie no nyɛ wokunu ɛdea me na masase no aberewa nti ɛna yɛsi fie no nso aberewa ntimi a metena mu ɛna yɛdɔ yɛn ho so a yɛnyɛ akyi wɔakɔtena baabi sɛ meyɛ agyaba nso maanwene sɛ meyɛ agyaba na mede ama me nua no enti sɛ wo sɛ meyɛ agyaba deɛ agyaba mfa naadeɛ ɛmma akuma ɛntram nti deɛ woyɛ menim sɛ bɛtɔ mmerɛ bi wo ne mebɛtwe manso nso mempɛ manso makuma bia menyɛ bi da akuma adeɛ a wayɛ yi mekura aborɔ maadwene ne mente aseɛ so na asɛm ne ne nkyerɛ mu bi na ne ba panyini yɛfrɛ no kelem wawie skul ɔtwa vas ɛna mebrɛ a pokuma nsɛ yɛ abaa me hɔ sɛ sister wobɛyɛ wi ɛsɛ me ho nso nti boa me na mesɛ saa wɔkɔhe wɔkyerɛ hɔ a na memaa makumaa no ɛbaa mebrɛ adeɛ wabɛka ɔbaa no so wɔnyɛ adwuma biaa wɔte fie bibia a mebrɛ aduane a wɔbɛno akora mebrɛ na no aduane na wɔde ɔbaa no de ama nti wɔbaeɛ na hɔ a mesesɛe mebrɛ ase mepɛ 30 saa tam 30 million tete hɔ sika no na nyɛ sika ketewa hɔ a na meyii 30 na mebrɛ baako so wɔ amanɔne ɛfrɛ no wɔsɛ wɔ Germany na ɔno nso so de sika no bi yɛ dɛn ɛbɛkaa ho na yɛde akora yi ɛkɔɔ skul nyame nkyɛ adeɛ mebrɛ a na ahwɛ ne mma yi ama nnɛ ne ba no akɔdiri amanɔne mebrɛ yɛ adeɛ abɛkye no mede mebrɛ yɛ akyi naa sɛdeɛ nnipa bɛboa ne nnua na mede teɛ yi afei deɛ agye nsɛm ɔbaa yi mehwɛ no a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na ɔbɛyɛ mpene ma menhwɛ me nua no meyɛ a ɔbaa yi mpene na mene ne deɛ ayɛ mua nti seesei ne ma no wakɔyɛ adwuma sɛ ɔbɛma kwae ama ne ba no bɛhwɛ me nua no daabi ɔbaa yi gye me nua so ɔde ne ɛkɔ baabi ɔmo nyina ɔmo so te wɔmo maame fie ɛwɔ kwapra na ma bɛrima ne wɔ ne yere yakɔ ɔmo te kwapra ɛdeɛ nim sɛ kwapra na ɔteɛ fei deɛ wɔ hɔ akwansini fofi antoata na me nua wei solo ne phone so adan a ɔsɛ ma bɛhunu ɔsɔ ɛwɔ abanguro ɛne adwoso krapa mu hɔ no forest bi hɔ ɛhɔ deɛ namanneɛ wɔne ne yere te naase hɔ na hɔ deɛ ɔsɛ neɛ wayera agya yɛkɔhwɛɛ no a mebrɛ yi frɛm nam skɔfa no yɛkɔyɛ a boxer short ɛne singlet nko a ne kyɛ na ne ho nyinaa dwudwi saa tam deɛ ne ɔtumi kasa bisa adan ɔsɛ mewɔ hɔ a na abobɔ yɛ bi bɛfa a mesii mu abena bia pono sɛ mewɔm na ɔmde me kɔɔyɛ a menim ɔmakɔgya mato forest bi mu nti menhunu baabi abi ne nyame bɔfoɔ sɛ bɔfoba na ɔno so wɔtɔne nneɛma nti amanfoɔ ni no ɛna ɔmo ɛfrɛ me brɛ yɛ a wɔfrɛ nam sɛ kɔfa no na ɔkɔfaa ne baa fie ɛneɛ mesu papa mesu paa meka sɛ mansu a na meboa yɛnhu wɔbaa no wɔbɛfa obi ba o wode ne kɔ wankra nti deɛ bɛhu ase wakɔyera yɛtwɛn no November yɛ bɛn ne 2 years ɔbaa na nsi hɔ a mehwɛ bɛrima no da no an sɛ wɔsoma nipa sɛ wɔn mmara na mebrɛ so ne me sister sɛ yɛma ne nkɔ sɛ ɔbɛrima no ɔmo sɛ bɛfa no akɔ ai bɛrima no yera ayɛ no yɛafrɛw wosi woni ha nso wɔ ha nti wosi wɔ asɔre fie a yɛnim asɔre fie koro nti wo ba de a yɛde ne bɛma wo na wode no akɔ wɔbɛba fɛw
na me so me frɛ mo sɛ me srɛ mo oba mama mfa no nya dai ma no yesa obewie fi sɛ me hwɛ ne yade no a na yade no yesa n'ani so bɛte no a oba na bɛfa na asa akɔsɛ kora ɔde ne kɔdi dwa na wasoa ne nneɛma wɔkɔ ne nsuo sɛ be me fɛre mo nsrɛ mo nim kasa bɛma na yi ne toilet nyinaa so ma no ɛyɛ me ya fi sɛ me bra no o ni bibi di na ja oba kure na ma asam fa na se na ja meteo enu nti me hwɛ de akoya obai efie no a ye ne yasi efie no a me wo me so tumi no obai de fie na ama han o de fie na edai ama ma han o de fie na edai ama han edan ni nyina ama han ya sei wo mo mutifie no se me nua ne didi se wo benom so wo beda menim wo mo me kofie ho a boy baako o se afra no this mark when o handi fie ne man me kuma ne handi fie ne man abena se wa no edi fie na hye obi nsa edi ahye boy ne nsa ene ono ntifie hobi ntifie wo otu ena boy no na gigi dan han sika sane wo na gigi o so na gigi o me kwa o se maame ne na bagi ne sika ntondi eda no pro ehuni e manyina asema anko ya ejurugu boy ni so ye mesin ni so wo munye me hwedi ya fe de boy ni ko bisa na o magye mita aboho 2021 abepem ne wo muntua bill na mko kas na mo amote da mu me hunu de ekọ me bisa amosem yam nam de dan na maamo abaya de asoso muntua boy ni bia asoma baka se me nim nam de me sabe ka moja nam de be komi fi sei dien na sinti awo ma kan no pekere ma me si ya me ba ne se abela se wa bu me sabe kwasi a me ntiase ba bia me so me tia mo da bia anu nti wasi fie no wane ne madea krata ejina se ni kunu ade nti wa hand over amanon onfa ne krata mra me so me fa me de mra nipa kro bi na wo mekire me ba bia to asase ni firi a kunu no so koto asase a wanya sei ni kunu ne wei ni kunu no wo Ashton ha post office ya ntimi nkasa da bi ya de no ntimi nkasa no ena me bra no tobo adwa sei obra no oso oda so ne abna se wayi ware ada abra se wa de nsa bre no so waja na wade enti se waja na ware de a efie na abusua fie onfiri honkwai adenti na ne woje aboso anu nti na me de abeda mo sei so wa sei me bra no so koto asase wo ne wo fa ho me yensa ofa ne yefre no kaja ofa kaja ana ofa kaja amfa asase no ama no ni sika so a wa amfa ama no nti me ka cha brese wa se wunim ukuna japade prede akọ ofa na kopre na kofa eye besa ba so momma me krate di adanse se asase ne nyo poku mensa dia sofo na emum eye wo adwa akere na ado ma edin eye saasase no se aboa so no onhwe so otofo mu a aboa bia bonibi mama Dr. Basane na nantena se muntie dia me kan ye mama ame nantena se doctor ne na nantena ha sa aboa so no tofo mu a muntie na me namu ena me hunu se entatia kura ne kuma muntie dia me kan ye wo aboa ntatia English ni be ka se ant se hwim kura ya kan tatia say yi me de me se hwia bedi fufuo me de me se hwi nyina bedi fufuo kuma se areho mi hu se aboa tatia kura kuma akuma ya sia no hwita badwema tie dia me ka ne yie
na wapagya kuma yi soro ɛna ɔde ba na n'abusua di n'akyire akuma kura aboa ntatea na ntatea yere so kɛntɛn kɛseɛ ne ma ebi soso tɛntɛ pan ɛnom ne deɛ keka ka ho nse ntatea wɔ kura kuma deɛ adeɛ yi mu edu ma mini ntatea akyi na menhwɛ baabi a wɔde akuma yi kɔ wɔnhwɛ bɛyɛ sima miɛnsa sima nan ntɛm te sɛ ntatea ka sɛ metwa na mo de atom mekɔhwɛ ya na wɔsono ne da fam ɛnɛ wɔsono da fam nti ntatea kura kuma gyina ne so ka kyerɛ ne yere ne ma sɛ metwa na mo de atom ogye di yie sɛ sɛnka ɛnyɛ wɔsono ne da fam a ɛnka ne nan ntatea sɛ wotie yi nka wɔde tia wo so anka wo mpɛkyɛ nka bɛpɛkyɛ nanso ɔsono da fam ntia bɛma tɔ fam a ho ɛya o ɛya me da bia sɛ mekɔmi nkɔtɔdwa ni mu a ya mekae mɛma kyerɛ sɛ mɛma ɛma afrɛ yɛn yɛwira na sɛ wura no sɛbe ɔda fam na ya na meka saa asɛm wei sɛ me tena se tɔ da bi sɛ medwene me ho a mesu me ho me ankasa mesu me ho mete hɔ na mesu me ho nyɛ bibia ntia o mbɛtena fidie so maame bi ɔsɛ me pressure na Krobea nam ne so ne kɔ ya de ya ɔsɛ na ma me sere me sɛ me daase na bi ka na futuo ye famu abai ɛno kra ne kumi ye nana wo kampanyin sam ye wo no nana o dia na tena ye muntie o ni nyina manfo ka o okay enti wo me ma wo sere me hwan na ma me sere ya tena se busa ho saa asɛm wei me hwan na ma me sere enti sɛ wo bɔ mpaya na wakae me nso dia wɔbɛyere ne ho ayɛ bibi padia ma nipa no ya busa ho sɛ so do so kwa ho yie mu a hwan na eso ne mu o sɛ wo bi ni bi no afafo no afrɛ na Krobea yie na de me yere ne me ma bedie na no kra chi bi fra mi na wo su tama ye call lockdown wi mini jataba na mo say na wan hwe ya wo so be call lockdown o me see adai because me nsu mu te from green to kankraman for fraud na Krobea come de me ne me ma baby aduru na din what you say babu sa ho say na Krobea nso ho akyere ne nne a ofre hwan jinyame sa symbol no mo nya na taade ma me wate me pe jinyame ataade jinyame na ma hye ne ya wade bi na nkam dia bafidie so jinyame wo ogefo ni nyame wa wutie me ogefo ni nyame wa eduru dia din a wo na wo so amanfo mu nanso enei wo da fam wan na eso mu ogefo ni nyame enti wo manim ha no me wo Eja ko ame be spell we na bo mame ALLOCATIOR lo one share na abroju ase among from stool land eneguso allocation nana atwere bedi akọ plot number 5A atwere bedi akọ ne ye hwan maame ohene no allocate to osebonsu ye hwan ena kua jamra ye hwan enti wo mani din date ye woso eye 5th month number 11 cry say November 2009 allocation no eni kitame sa prime enso ewo manim ha ya ye ediama osebunsu ni akua jamra sa prime eno nsu nie enti abna se wa we
abena sɛ waawɛi mebu sɛi mebebusa wo gyataba na mabusa wo sɛ abena sɛ waa ɔwɛi Dr. Basa wo ho te sɛi na Basa Heba ointment no ɛne Basa Heba capsules no ɛna wode bi bae deɛ wode bi bae deɛ a yɛ amam bi na nnɛ mede atwimakyi nkaa mu ha kyerɛ sɛ nnora ei sɛ wonam adwo so kwan so kɔfa figya ase na wotisi kwayɛ no a ɛfa atwea de wokɔpie mampɔn no kwayɛ ne mu aduo menyusu saa stretch ne da na monhwɛ nnora anadwo na meyɛ agya kwaa me nam saa forest yi mu nki yɛyɛ ahyia saa forest ne deɛ mɛtu fo sɛ woyɛ driver ni na yɛ anadwo a mɛntaa mfa so wode ɔpa ayusu mampɔn me road yɛhyia wiei na sɛbe sɛ nyankopɔn bɔ wo ho ban a ɔbɔ anifira to nipa bi so ɔhwɛ wo koraa wɔ hu yɛtwa mu yɛ na kwayɛ no esum ni mu edu na bibi to ɔgyefoɔ nso ni hɔ enti baabi hɔ no yɛ kikiri sɛ nkɔɔfo na hɔ no ɔmo abɛgyina na nyame fura wo mani ohu enam na wokro yɛkɔ na de mrika bi a kɔ di mrika tro me mentna hɔ hwɛ bɛ mamanfoɔ bɛsu saa deɛ yɛ no enti mede Basa Heba ointment ne bi bɛtwi menkaa mu no na manyama hotɔ na memene capsules no bi nso a ɛno nso aboa me ɛna wie doctor fa mehyɛ ase ansa no maba nna tibuku so hɔ Basa ointment ne Basa capsules no anim bɛdi wo nkɔmmɔ yi na nɛ deɛ adansia na yɛba no ano ɛde ɛti na ɛduro no sɛdeɛ yɛka ho asɛm no ne sɛdeɛ siti no yɛana nnipa bi wɔ hɔ a ɔso wanhunu aduro no anaa wanyusu adu no a yɛana ɔfi sɛ bi a deɛ yɛka no didi agorɔ na nsa no na adwo aberanteɛ bi frɛ me na ɔfrɛ me no asɛm a wɔkaeɛ ne sɛ doctor meda ase ɛmsɛ nyame nhyira wɔka saa 5 times na ointment no wasɛm no ɔkɔfa baɛ ɔse ne yere ɛtɔ ointment no bi na ɔtɔyɛ na ɔde ba fie na ɔne ne ko sɛ wopɛ adu tɔ dodo da bia wotɔ aduro de ba ana mbuza nsɛ na ɔba ne tɔ baɛ na ɔne ne ko de asɛm ne si ho na ɔso doctor ne yere no kyerɛ sɛ maame bi ɔmu wɔ dwam na baabi a ɔwɔ no maame no so na han wɔtere ɛyɛ no maame no so ɔtaa tie wo paa nti ɔte sɛ na wo ne na tibugu so ɛka ho asɛm nti ɔkɔtɔɔ bi na ɔde yɛɛ nti han wɔtere ne firi ɔkɔ yusu yɛ no ɛkɔ nti ɔkɔ store ɔkɔtɔ ya no yɛ pake ne 10 nti ɔtɔ deɛ ɔmu 10 no nti sista no kɔ no anenku bɛni no ɔse dwuma yɛde yɛ me no mesrɛ ne ka twa da biaa meka wɔ sɛ menku em ayi saa ɔha no ɛdɛ afiri hɔ na metaa de yɛyɛ na ɔmo ka sɛ de siesie mu a mede siesie mu nso no ama mea mahunu sɛ ayɛ kama nti ɔka saa no ɔso ɛne meba ketewa sista sɛ meba ketewa ɔkɔ skul ba a da biaa na nase ɔno ɔso ɔmo ka ho asɛm ɛna ɔmaa ne baako nti ɔbaa wɔ sɛ ɔde yɛ ne ba ne sɛ ne ba no asena yɛ kamakama enti ne bɛyɛ week time okunu kɔ adwuma okunu yɛ mesin ɔbaa ne dadoa wɔ ne nam nti ɔbaa ne bɛrima ne da hɔ a ne ho po kyɛkyɛkyɛkyɛ no busan sɛ adai na ɔsɛ dadoa bi a awɔ me no na ɔsɛ kɔwɔ pani a ɔsɛ me nkɔ na ɛbaa no so ɔfa abiri ɔsɛ ɔbaa no ɛfa abiri na ɔtwitwaeɛ ɛna ɔde nku no dɔbɔ asaawa na ɔde tare so nti ɔde tare so no ɔba no gyiiɛ ɛna ɔde nku no bi sra no nti bɛrima no sɛ doctor medaeɛ fɛ mesɔre yɛ sɛ mekɔdwo nsɔ no mede me naa ne tia wɔ a nam sɛ dadoa no ɛwɔ bonkuma na sɛ wɔ nifa ne yaw no ɔnte enti wɔfrɛ me no ase da wɔde da me ne sɛ hwɛ ne yɛanyɛ dɛ yɛnsɛ aduro no ɔse Basa nti ɔkɔtɔ radio ketewa a saa program yi ɔtie da bia enti Basa ointment ne deɛ dwuma a yɛka no yɛka ho asɛm a sɛ wontɔ bi nyɛɛ a ɔbɛka sɛ bi a yɛdi agorɔ ɛna amanfoɔ de aduro bɛa bebree enti wɔn mu nim sɛ bi a nana korɔ bi a wɔn nyusu no bi aka ho asɛm na wonim deɛ ayɛ dɛ ayɛ wɔ ɛyɛ adeɛ a ɛdi dwuma bebree enti mesrɛ mo mo a mowɔ ɛma nketewa no mesrɛ mo montɔ Basa ointment no bi ɛnyɛ de ɛma wɔ mu ɔbi akɔla wode sra akɔla asabra no
enye no asabra enye no bibia enye no ade bia no be yakola no o de sra kola e ma no ye dene e bia kola adwunum oba me ma minimum mpanimfo no na sabe ma be akọ frame o to bi wo so one de woni ne nananom ebo ampe ade bia o kan wasem mesraw eye niema bebre wo ye kuani wakwa from wabre se dado awo se pintu atwaw se bibia ye obi ayi so basa ontiment mesraw mo wo mu ensa agu wo mu ensa bia ni wabasa entimi no wo mu pampan wo mu ho me ba cha wo nua ma no ma obi ona nufu soso na ne nufu ase ensa agu nufu ase wo de ya ebe hye nyina good wo mu yi a ya bojuse ako bia me oluma da bia ma bojuse mi ene na me disra yeah o disra uni wa haubia good na me ba cha ade ba kon da bia na me kan wasam sem sremo obi wo aduro no to aduro no enya magic me kan wasam wo mu ayam ya ade a ne ko adiniye eti say yam wa kola ni tinu na o disra ni tinu efu asa yi no na sa fasra na say ye de kai edi bi ko sunwa ebunumam na dance e free oba no wow o mu sinye de mintumra wow eti kumase for misramo basa ontiment ye aduro bi a oto a eye niema bebre obi a nantri papa obi a pampa ho obi a ensegu oseye e ma na oseye gu o mu ntimi nyi o ma wa mu no misro pe basa ontiment good basa ontiment enhyehye enyehwe na misramo ya na ka kronum for ma bom so che ye de bi aba green leaf okay na bi afra na kwa police station misro wa wutie ma kronum bia no misro ubenya bia to se amusi micro junction overhead na ma mo kire mu a yanya no draston di bia ma no okay etu ko wa ubenya bia to me pa cho obi a o mampon so no mampon ko digo ho ene se wa heba o wa fejiase a kwa bibiduro fie boga ho ubenya bia to misro me ni ena mi jama na Krobea na kaso so dance ye bia abade na Krobea na de betumani piafu ebru etiefo na natibrukusu enso wa ha na yeka ni say ye no basa heba ointment no media so yo ba tani adabi aba tani yi mo hu hia mi owu say no enkwada no mo de sra woni a eboa nkwada no pa na kapsusui ene memeni ede ho adanse ebe monsori o ade say munya meme bio ena sebe ye mamu nuane ane ye totwene na de mamu e kire se o mensem nyina yie krachi ni de agina yie enti ene ensempa nkwa no woka na nasomu e da se buru ma me fa basa namba de ntudwa ne mo mesre mo se basa mani musu a basa na obapikira course no no na tie yi to mani musu a na afi mo friend basa namba ne ye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 number ya basa ebejo so no no abonkomo ye kanfo basa herbal capsules e de amansan nyina ne pesa tiefu ti ase ne se basa herbal capsules e manum e na memma enum na owura bi friend na watwum adanse aba papa sa asem nsu na ehye ye nkura amansan hunu se ampa enuro na ye ba betina video so ye kan ho asem kira mansan no enya atro bi ne die o say 2004 ne ba mchamo ntie 2004 oho no hu se ne ho tete no na video mu hyehye no saa ne video mu dwa no ne video mu samfro no odware wi obeti ne ho saa afei edidimu ana afide na niso asase ye kusu afide hu ye ne se ne mema ye no nso asase a etofom ene wo se ne wo de bekwa yaresabia 2004 ene wo de sa symptoms equal hospital ne diagnose the catcher say or syphilis o say doctor panie be na doctor na diagnose me ne wa anwome ne firi honum na duro be na menum ye enku be na mensra ye makun yadie from 2004 beb sise me te woni tibrugusu nkan e wo Krobea show so wow ena me se ne se di omusika hu se makwa akoso ahwe wuni wasem okan me kwahwe se Krobea no oye no kwafo ana se na dwene ye ne se e bia da breba ha ne ya betiti sika bia ma wadi na amade nim na woka wose auto basa capsules ni mienu en auto ointment ni so mienu enti de oye ne se ode onum capsules no
na wadi nkunu so sra wow enhyira nka nyankopon say yade a atranso for 21 solid years aye syphilis yade a ne ho tete na nini fura ne ho na mudwa no afedie sa yade no within 1 month say tu say me hwera basa adeɛ 21 years o basa herbal capsules at the 1 month to ase obi si 1 month me metna ha media tron ka se onum ye ne nansa ne koye onum no for 1 month bosome baako emfie aduonu baako yade no basa herbal capsules and basa herbal ointment at the bosome baako pa to ase powerful lady baako so freye ono so say 12 years ne diagnose no syphilis ono de ne wedie no mu dwa no na fi de ensan hyase esa tigu ne ho and for 12 solid years ensan tie gu sa maami ho sa maami we se obetimi de ho atoto oba na mogya tu no finhia dumio no okoso Yesu atade mu ansa na no to no san se wakon yade afensa syphilis for 12 solid years ontimi nya hwe otiye nkase ye no so kokoto basa herbal capsules ni bi o se na ensa ne nyina ahye afi okoko ye test syphilis ni nyina so afri ni so na ani kasma wo be ma no so de anu se wo se me ma yo na atofom kura no se ma hunu se ade no ne modern boys ase Kenya ne ho papa asa peke apeke ama se otimi wura watias ye ka tira mansan tie se infections nko na hawo wodie ne ego no wodie ne syphilis wo ho sensuo bi firi ba mu na obema mu ba wo ba ma wo bete se obema no mu aka ope na nso se ense bi begu ba ma no ho enu anya hene wo ana ayira wo ana no aba mesra wo hunu sa nyema wo bi aye syphilis ne go no na ebo nka ye no entempa akope basa herbal capsules ne bi no mienu anopa na no mienu anwumre ebe yi sa ha wo se nyafiri wo afiye nua man ma wo afiti krom yaw bosom so a na ade se dawuro no na ye bomu sa me pese me kira wo se bosom no so wa ya se twu ya na twa wo be se obu nsa asomdwem na afi wo nsa bo no so etimi ba kama etimi ba emma wo so hu se ampa ene de manya me heavy flow na me ye no afi de akofom nanum nansia nanso no a aka ne nanka me bu mi nsa se de metimi bu no sa kama wa bra menti ya obi a e ya dura friends basa herbal capsules mema na wodun so mu hawo no wonu madura friends basa herbal capsules ni bi afi empanyimfo mu tie me papa mu nyina du ba bi atitu me maame no empanyimfo no so mu duro menopause na ya no obi ho a ne widie mu dwa no ne ho samfo ko kete so a wontimi na ena no ne dabempo na ne na ma asem se na san na se na nan ne maame bi onu de wo se ejira ne nam nyina tutu ni sa sa wo si e wa America nyina o wosi abasa wose ofata medasi o tese what you say abis pack here wow ye pese mama santi ase se nyame wa herbal center ansa na mfo twedi ampon kwambase ye do boss ro asase ni dini antu wadwuma so na won ma bontin meka se edro no ye wese no na etisa pepe ba bia be fa bia benya biato o pedro yi biato o pe basa herbal capsules ni basa herbal ointment ni biato a me se wo de ko herbal shop pharmacy shop bia wo mpotamo wo kwa wo se ma wo basa herbal capsules ni basa herbal ointment ni bi kokko so hwe na pusunu no ma na atene hwa na ma obi penido so proto ase de me ofadi kan bobo obi so no Ashtown wo kwa dani herbal on ma na kwa dani ho no mo no me pa che na o mo kwa na ashote ye de bia kwa akogu ho no mo okay mubetimi akọ afi eye hallelujah heba me pa cho hallelujah no so asan ho a na wonuma mampon station na ewo ebomu ho no no wo furu upia wo ba furu bipo bisa wo bo bipo na wo simen road na wani mutinti so ho na hallelujah wo e ho so de ndoso proko sanso de ndoso proko gumisi heba asafon so wo ba ko have pharmacy wo de akọ so wo hwe abana mo aye krado aye twa wo asafo kokoro na no so no wo ko du fie heba ni doso pro bia wo hia bia benya bia to sanso so na wonuma wo eye atasema so ba ko atakora mani ampon eye information center eye herbal shop ho so ombenya biato PFA ubenya biato sanso na KK awo tech junction e wonso benya biato ni nyina apa ho amese de bia amkada amese number no ne hia oni sika na ma me de basa na na tudwa ebrem tv an basa entwetwe komo eye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 number na ene basa ntwetwe komo Dr. Adamasi bro arofo sabre dia Dr. Basa sorry enti wa sorry yi obefre Dr. Seseya na onene nkasa dia wonti ase no onkyire mu mfama ho na Seseya ya ye kasei asante man ade atoyeni sebe asenkese ena esie
ewa Asanteman yi mu mprempren ya ye ka sei ojoko de hibusua ewa Asanteman yi mu e de aba betu dwa se Nana Kunadu Yadom ya wotosom yensa oye Santehema Nana Kwekura ese ya ye ka sei Santehema Ekwekura Sakodi ya womenhia sakodi ya ma Meje sakra asenkesie na esie na ato Santeman wadaroma una ejina menhia biemu kakra kire misisi ya Sakra inhire tifo nyina na wie areho na aba na ene wodo ni chemo menhia na akoyi huhu na imomu no se amamre ni amane kwanso ni hura emfa ntudwa ese ensema wodi kan ate ho no etia no bi ani ho kwan ese obetimi ade atudwa eno ntino na ama obi atenti twen ene ya hura so ni safra my council ni na wodi do ade atu onum anim na Asanteman na enso ensa akabi ene gane na ensa akabi na nemu no ebra yi rato na say ene no obehwe atenteben no ene ebo saa so kopi mi say osori no eba wie anase djumediri na eba wie ene awie na atenteben no yebise mu na yesese ansa na atenteben ebi tituo no ekreste arehosem ena asie eno ena enam so a ene atenteben yi rato na say abra Asanteman council ni nyatwa me ho hia no Asanteman chi sa na wode enam so ade eto obia wo ha ni manase council ni na anim ese eye Asanteman ehima nana efo ekra ya akra ho tem akra ha asemwasi akra nya akra ne obehwe se dia hasi aye no a amanfo ra ho pa tuntum na ne dia hi yeah officially adeki akabi eno ntia na ama check yensu aba yeni tipo eba be che ntini ye tipo a ATA na ewie ya na ye nana Asante ehima enso eko ekura nyame adum a ehihie mu no ya wada edi anim ena awotwe ena yewade atudwa ese Asanteman council ni na amra na afelu na awotweda no wonso enni no chenchenche kwansefa akra de esi ewomenhia enti ya wade edi anim na awotwe ena ye na awotwe dadie no akra sa pepepe mo boabo de aka no na fabre fie adofo sa akode Samuel ono na okofi kasiem asem wasie eno no na nakonadu yi adom ya wotosom yensa abrewati akwekura and ya Bolivia Enterprise ewu Kumasi Sofulai alignment oni multi home die nimhwe utie mi yade edaw so a wakwa enkono bra na ye future life smart foods no ye ma obi ni kire se ahodenuo ahyemu matontwom ye de be saw yade ententem ama ahoato oba Kumasi Sofulai alignment ni multi home die nimhwe ye number 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and 3P garlic mixture nso eye bro pi wak for ene diaba utie mi baby eto no bia wuwam na wokoto 3P garlic mixture bua eboa nipadua no ememogya di afrusa na kama obeda sore na wabre o pressure wo soro cholesterol na mosoro pains nkoa na onipadua ne tia nonom 3P garlic mixture na bebo awpa ye number ye 0248928824 and 0201 000021 and na kwadwo reko Royal Enterprise for reko heba mixture no eduro na eduro okurasi ni eduro no sa na dodo na afre no okurasi ni eduro no se wo sisi yade bi sebe unipadua no enioma nyina gina so obi mensese kura teko koko how pressure ni infections ni untiri mu twetwen ko pe okurasi ni naduro ni bi reko heba mixture ni bi nanonom ba bi eto no bi akwa abenya bi why frey yen wo 0244 47 00
67 na ye no monkomo na Limbo Wave Enterprise ye wokumase kro from heya ye nishinola eni di animhwe ye ben IBM NJ no ye ne de molten tissues no aba mesrew se wo pe tissues a eye moton wo be use wo kitchen ho or restroom ana private area hono toilet no so ana wonso operate public toilet fa tissue eye moton a obi use wi a utumi se wa use adepa hotel ne restaurant ne motels ne guest house ahodo mo use molten tissues ena wonso wo pa adwuma ye menka sa adwuma ni ho brabeji ye molten tissues bi ko traffic mu ubenya sika betu bi ko ton eno na sesi obi eto ye ne ya de fit life natural mineral water na ba ye nsuo dwumadie bi a wudie no ya yususu kroje we fit life natural mineral water na bibia nso ebeye fine betu bi nso koton wate ye number ye 0550 115 013 and 0595 850 042 and abapamo the biggest online shopping